enyina brand one more English language award are people. History of Ghana, RMU, computing, creative arts, science, maths, nada. 50 basic one was JHS class now. Banijani, yes, what can yani you would diano at the amount. A firm of photo of the numeracy, language and literacy, OWAP. Creative arts, phonics, computer, coloring, preschool books, are holding in nada. A busu, perfect for one more akache. A fair JHS, for tables, a hold well. On past question books, I hold over Shomokin kind. And my business, or Hannah for the moment, Nadano. Perfect for Diano and a penny for Jatumu say a year. I been for Kudam or have markers and terminals and metamers and Saninada. Wash us at the come at the mount. So much I can put your jack. What man says one cancel down so my first stop. Baby, I told my papa be able to remember perfect series books and woman may be nice with the amount of buffano. One woman in your first open and crow and nothing to do much for Nina Daya de Bemau 0243 299938 and a 0540 755 465. Remember you make where bray. One more boy, Asem Beba Dabi Kasiano, yet to me a day as some more. Sakwa dear summer, one and every brave watching for the nature, watching Bibiara, a day and my yea, and your money and some no ya deba some meeting. And no ba a fear, Abuajua, meaning Abrewaba Kofichu Messi, Afe and some no any. Asem Beba Dabi Beba Dabi na Asem no. Enya ba ne senti nipa na ebeka mpasatia ewo atwemamponua mansinimu asante mantam yamu na ababetodwa se krachi bi ono ankasa ne dem omukobi epunu a krachi na to nanom ewo nsie do yense ntweni na nankansa ewo ahomaso ye kono nchiremu ahodro nyina fa asemi ho no wode asomye na nankansa awie memo ha beto so many of them are the did so so yete Kroponi adom enyema nyina konkan na kracha wato na nanom wonsi aduoyi ni din de sen empesa atia oyede hye wo ho ana oye kwantuni ebio de nam so pote na wato na nanom wonsi aduo se nipa bonfo bi ne din na wuo ana ono ana ato ne kon awuo sen anemu nchiremu tie yo mi dia se bi osi kan pasa pepe ala tie empesa adiechi ni antia sempo flag adiechi na minha asoma esi enede no eya reported the Yaw Asante 13th ya branti bi adodo na be friend pa e France na minha oye koko na branti ni fi e kako jasa ni odini na okomade ade pam na okomade so no ntafa ye master e de mo no anka sa a wo mo fra o chinu mo adwuma na fashion design oye atefene stand e fi ba na enda day nkofo awodo a obiho ni na wotana na mo se bi enu ada eya de se obo no ataka wo bia na wo kama de no anka egbe de ji mama omodi nkomo na ade ti ha kwa juma na ba ko na ho se okwa ko hwe na onye hu no abakai na okopie ni prayer ombia ni be ma na Francis na wada entomwa wabona onya de na ba ko ne san ya we san ya mo se mbese e free ati abranti ubia ono no patana na mo se de no na free ati no Asante fa isa se bon te ti wa dane de mo so friends so se watwana na mo se isa se wada ne mpa no so wa pede na ba ko e ta ana na ba ko so e da o enti o se de box ko ha it was there or that honor and say because you did the and show say what animal point here that really I will host someone that you packet here and then so that the man a police far or rather far immunity area or medical a year I am sorry I'm not sure that be what I have a husband you see you have to immunity now you say a bush enforcement not you yeah that you be was trying to hold and I say, never my dear tea, no, did them at the property, again, here, a professor, you buy it. It's here, the eternal for your horse. Okay, Nanankansa na ohe ni nipadua a bibi daddy say baby e daddy abono ya won se kan na bibi daddy wo ni nipadua ni. Ni ya medase o hwe nipadua na pana baby bia no a ubetimi
identify say has a BBA channel and also be the area on the quality, and also be the area one. Be at the corporate. Until so, yeah, a done then I am not, yes, the could be a yard of phone, your custom, a issue. Now, I am the most mobile at the corporate. Yeah, Berman, I'm not part of them. It's the necessary as I met you, you know, the better be so. And come back here or take it issue. The better now about the amount of Yatina Yimiwayano and Sana Wako. A cratch no or yere or ma, and now on one war and Potamo Honomo. But that's the prime minister. The tennis an idea warrior when you see them on Unqua and Una and Warrior in the and that will need to be asked to need done like I say, but the Buna after the worst or Bonabra, Tanya Maui, Abba. Nana o kan bibi se onyam pese tia de hye na mahu ba bia wo free ene abusua kasa ba sa no ya de se ni nuanu ma o mo no mutu kwan ba e di mo free na wo e ma na ba ya anopai mo nyina e ba na ka police fo na ya de no e ko e ti no ye guso de se kamera na wo fo na ba ne guso a yi chire na le no mo so a ti ko bo afa ye e mo no yi a de me ka no de de si bia no young fan come a hotel to go to a better for Piano, the back now, about the amateur for so. Nana Yate, ye now I say, ene woman born Tibre, Simu, your Saba on China, the SH be out of some yen. Near 10 and can ye and send training Nana in cancer. A catch a what one an animal and see a door and perseti, woman abo, and all the best from ye. Ye free way, near Mohifian in Semu, our Tifido at Toya Mantamu. Na Dolikalio district and abusia for ye dwe immigration checkpoint bu our friend is a narrow checkpoint na wana sabe abusia for bi etchese wo this year wanya finsia no aduasa wotwe make us said there and the woman to say wonam woman saso wa frimu ya and abusia ni abra wo pa won this year na abusia chemu sa na wotwe atwam ya match busumi ana ebeto dasa wodisia wanya finsia no aduasa wotwe wakwakwafa enwan makomako edun wotwe de kwakomafuna ni bi akwakoton na eno ana funa ni chese dabi krachi wohwe se ne enwan bubo ne ho a wobon suspect se wokowiai eti akrano de no oba beton ama no ene woyi patam ho mranti asutire ene kikikiki nya asem kweto de wonsa kekan ne kakra kwa wi ase anane immigration officers for ebe mu a amanfo dane abrantie yi ede se immigration officers nsem neno ana krachi ye na wafri mu ni nua ba ko Patrick Banoburi wade atuja chem se wonya ne tie obi frɛ no se ni nua na kwakɔ wie nwan amoye se anyway de wo ba anaso obaya de won patam ho ba bia ne nua no ede nwan no akwakoduru no nti we de wasre womo entwe kakrama no afede kwansi womo fa ya womo se ni nua no abu enu nti womo mamaji emu na je se wakwakopie mu immigration officers nsam enu na mpanifo chemu sa na se busua ne chese womo ti ase ba bia nye ye sa se kwan wonam so a womo de se na firi mu no enti ase bia nim enu nti womo je womo de se ebie womo pese atentire ne kwa edema wodi se na Patrick enu te kase bonkoma sei ana de tu ye nim. I was found with 18 sheep, which he sent to give to a Fulani man. And then the Fulani man suspected that the animals might not belong to my brother. So he called some members from the community to come and witness it. So they went, and the community members identified my brother as coming from the neighboring community. So they invited some two gentlemen from our community to come and witness it. So the two gentlemen came and they said, and they found the sheep with him. They were able to identify the sheep with the owner. So they asked him to return the sheep home, which he did, 18 of the sheep. So when he returned them home, the following day, some members of the community went to the house and asked that my brother, even though he returned all the sheep, they had to pull his ear. So I was not in the community as of that time. So I was called and informed about the incident. So they told me they had met at the community square to resolve the issue. And some of them suggested that they will cane him as a community. So
they were then calling to seek my consent, and I said yes. His ear has to be pulled. He is an adult. He's responsible. So if he does something that is not right, some punishment has to be meted out to him. So I said yes, I agree with that. But if I say you shouldn't pull his ear right in the community, then what that would mean was that I'll have to come with police to pick him to the police station. So I said I was also coming around. I was coming to a neighboring community to attend a funeral. So they should resolve the issue. But when I came, then I'll get the briefing. Then later, some people said no, they should send him to the community where they initially found him with the sheep the previous day, where the checkpoint, immigration officers, how do you call it, immigration posts. Those officers are stationed there, and this is what they are noted for dealing with criminals. When they find anybody suspected to have committed crime, the community hands him to the officers, and then they will not discipline the person on their terms. So they said they will go and do that, but that was not brought to my notice. So they tied his hands to his back, and sent him to the immigration checkpoint, where they delivered it to the officers. And the officers said they were going to let him punish himself, so they said he should do press-ups, which he started. And then they ordered the community members to go back home, and then my brother should come for him in the evening. So in 4 hours' time, I didn't know what had happened. I was still making my plans to do whatever I wanted to do. Then I had a call that he died in the hands of the immigration officers, and they called that they should come for the body. So I was at that point, I said, no, you couldn't go for the body. You have to go with police. So I went to the regional police command and lodged a complaint. So we went to them. They actually didn't deny that they did something. So they inspected the body, and then they picked the body. They assaulted him. Abusuafo akrache ni aye Patrick Banoburi nene enie. Ye to ansem ne so de amamo. Na ye call baby ani anwa so bekwae. Kropon mu western of Mantam no emu. Na krache bia ono ye friend no Akwasi Asamoah wanya mfinhia na aduasa baako. Na ono osua teacher die internship Joabo so DA primary school ho e na wodi se adwuma no. Na se krache no okọ na okotra de ni wia wosan wadwuma fofora wo ye eno ye enwan ne mponche wiewia krachi ko no okotra de wia na wasan so atiasi monten so ene waboa no wanfa ahoma antore na ya Akwasi Asamoah de beko sesi a nena nam so na wona wonya emu a wonpotem ho no mo wa boda hura abo ene ne wo se wotoatoa wono mo a wo mukunkum mu a wonpotem ho no mo abatoa ene mo ho no ma na waba ye mo ayira into obi aba so beton aponche na wodwan bi de amamo a munchiri nyina ho na ye mehwe ye ba na nye die ni bia ansa na mogya no e ma no akọ na eno na mpanyifo nso tensemi omudi di dwuma pepepepe se ne e omo ye mo a wonpotem ho de beto won animu no na wo mu kire mu a wo ho no mo na Akwasi Asamoah e de mponche maako nan ebaaye ana wochom so no wonponchi bebre enti omo anjiwe na wo mani ska na ade chia no pa obesa de nan abeka ho omo ye ne sa agi ska no e na Akwasi Asamoah koye ampani nuane ampa ade chia Akwasi Asamoah sa de mo an nan abeka ho eno ka ho bi e mampanyifo ifre won a wo beba mane kire omo se nkrofo wiewie omponche wonpotem ho no wonon ba ya omo mponche maako nwotwe o mahwehwe omuhu no eno pepepepepepe ena Akwasi Asamoah da bepie ho no ma oba beton 30 million waje ya wogusu ebo akire na mpanyimfo yi ebeso no mu na zebre kasa die ebro fita wonon mabo Akwasi Asamoah enya wo bidonfo ada ama kasa ebre kasa yi Akwasi Asamoah ato ananom ewo ense do na eno na aka hu bie mpanyimfo ba mu se ebre kasa die woda Akwasi Asamoah ma bamba adwumakuo ya hwehwemu ahodo koso na Akwasi Asamoah no asem ne se emponche no emum yensa de ono ankasa ne dia na emum enum aka ho no na okoko wia ya nti sam yensa no de wosra mpanyimfo sanke betumi a wono momfa na ade ma no ne num na aka no wonye wa ade enti mprempren de Akwasi Asamoah wo aposifo nsam bua manhwehwemu ahodo akoso Adis mama yenya wesu na ensam no yemfa ensi
Samufo efa John Entwibos yakolabo na bede che na piano ni steam ni nyinada ebua na wiabre eye Asem Beba Dabi kase no yetimi ede ba ye sa kwade sama wono ana betena fide na chi bo chinchin bibia de ma ye enanu ye mienu na nsam no ye de beso ma wie ye din enoba afia aboajewa mene abrewaba Kofi Chumesi. Ya so akrato asomaye. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the black smokes mixture no malaria dronana. Ane, say nam sa. Ubeje di some name wife nyina ye tested positive. Ah, ya num bie no. Say a ku malaria morning nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. One ma ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E was a immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu atoɔ, ahoɔmra no mu sa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixer. One no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi plasmox and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies na herbal shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Se perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene kire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom ane maths nom. Me say books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, ane naka. Enso am approval. Enti obata bia nkoto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de. What boa no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plasmox Hepa Plus mixer e tutu malaria na se kura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua po mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na aboa no. Hepa Plus mixer. Magie drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDA aje edwede nkrato yatum. Odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by grace medical center de amount say ehwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka cry de kwa de bampo ebra no bra no ye de coffee tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05.
setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Asem Beba Dabi. Aye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otek nyame ma nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo bu nyina da ma wo ahoɔden ahoɔden omo dia ene se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwe bi pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dine wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asɛm Beba Dabi wo no tutuo nso omo mpa aba omo da so busua ɛyɛ wadwuma apapa wo die ne kyense the cancer Krobea Samba the PDI chia and more profo in Yanka papa why you be Oteki Mon Yinkre net money tumpon no mutumpa botre or dog and some I know much can and the Putu Mayon and I had next say what would be any much yes I know much man on me and now will be any much in a month your year no more Papa come home. The three sabre blow should come bra. Or do be a beco. What in Baba Betnasi? Said they are on the not Divia to you. Already one more than to me, and so Mania could do, and Fanya Copum bra while the few in I don't mean amen. Amen. Kwame, I just say, Yanko Point to Major. Who you Togoni? Bachoi. Who free Togo Krobea so? We shall go in Agwanyeve. Ote, take a ija. O papa fie mpachwane e hobi na uyi asase ma awura ma wode ni container si ye mpachwane wa na abobo container ne ma na mpacho da bi e ono ani sika mpachwane confirm ya na deny oni obey awo mpachwane yawo oni ne wo masen mienu confirm ya na deny wakada say enkwada ne nyawma mpachwane nti ubeye DNA mpachwane efri ho no a wo ka aye no wa man kwada no sikada edi be se ni mfanse ekwafe okay abaya isa confirm ya na deny o papa fri mu amokoye na yie wo Togo obo one wo sesa besia e ma mo de koy mpacho boy bosi watua bi mpacho ani akasai Asem Beba Dabi 2000 enti ya ampasa aka 45 million mpacho ani okay Asem confirm ya na deny the make nyina no is on record enti dwene hu yi ansa no akasa ana deny say urei kari sika firi kumase ebre o ma de ko han dan won kran o ma miska ne mo ho ne nkyeremu ho o ma uska enti ye ai so o ma uska e ma de ko han dan sa confirm ya na deny say sa dan no a wo ko han ye no tamu anso na wo je advance say free ho okay afei confirm ya na deny say urei ordinadwuma free kumase de bre won kran say ye pacho de dwuma ne ban kran okay afei sa confirm ya na deny say ni momo sika 80 million e wo ho e wo adwuma ni mu pacho ho ni ibetimi akyerem obetumi akyerem na sika wo ho ampa Asem Beba Dabi edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so to air condition e de be board dan ni mu oto mattress to mu Asem Beba Dabi onini mienu ka bo mu ye edan mu nkonwa set a wode ni 15 million eso so mawo okay owo ni fresh screen ni decoder microwave mattress washing machine ni showcase ni stuffing chair AC
cylinder spray sure singlet boxer shorts slippers ɛna ne techno spark phone confirm ya na deny ni nyina wo ho Asem Beba Dabi akosi alare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafo ɛne na tiefo nyina ani Asem Beba Dabi Asem na tieti ɛne ne tentene sɛ mene oba bi ɛna ahyɛɛ ɛna yinsan baayɛ oba no tu aba me dem ama ne mehwɛ ama no woyi meto abadin no wie no na sɛ Ghana mmerem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya maami ya makula no ko school gane baaya o sɛ akura ne nyema ba atimma ekɔ abusiafo hɔ no wa fa ne to ne twantoro ne papa mu busa ne sɛ wo sɛ akura ne nyewa ne ba ne yɛde na wo no ne papa wɔ o sɛ onim ne papa no ɔson daya na onyema ya ɔyɛ dai ɔson daya na onyema ya ɔno na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa ma busa no oni asama obaka ana ne papa ma busa ne sɛ onka onpesa papa bi nka na omumua no wantima nka me so me hia maba so me ba no ko school am say ja o chama we woni masamaka de beda onim alare say na wo gidi sɛ akwara na ya oba mpacha sɛ si again no waka kyerɛ so no wagya ya na o so no ne boy no akura na so akura na wo de ne kwa ase o so no ne kunu ne tifiu na che sɛ ne on na tifie de ya kwadwo mensa ya no na me nsuro na meka wo wakɔ kwadwo mensa ho makɔ no na kwadwo mensa no ofa na bag so ko baabi na me sɛ ya ba wona wo yere honum wo sɛ wo no ti kurupon sɛ ya wa mafa wo yere no wa fa mama me sa fa mo yere no na me sɛ maka atikyire ma ti hu Asem Beba Dabi nti ase we na me ba kitwa na ye kan ho man so nti ya no ne sister ni ba honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nsu to o de kula na bre me se kula nsu o ba na papa ho na so what o do fam ba mame me ge kula no ana me de kula na ko ni mame ho me ko duru ayi kula na so ho no ma me ni se ayi mbana wo me se 19 no say 19 no washa 19 night wear and obo toma owo papa no e dem pra oye dey papa no dem pra o hye dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kwa no no opera na hey amina on shadraws dabi hey amina te yakọ dem no wo hwemusum amama ndadam hokoda obonten sama ka tire me so o pacho o twantoropa di pamata dia sami no chesa tikire na me tese ye so ono papa na twempna de no opera ne dem no ahye 19 no obotoma no ahye draws what is one one ne twempna mate be ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba ono no twon wo me pra masam ni nani Asem Beba Dabi ne be yiro Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi
Okay. And every Oduman Kubenyame ayeye enka udin. Every Oduman Kubenyame and asie nkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkrono. Arofo ne adehye every yebema yenho aha. Yebema yenho akwaba na yama yenho yehyiehia. Ebreda so sabre premo ato apa husima aduasensia. Yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom. Na dwumadie a yedie nokre mesemo se ye eba abesua de. Ye besa kire yenho nso ade. Ena wiei utie yen ewo afidie isuyi. Oba yen social media handles ne so a dwumadie ni stream live ewo so. Oba Facebook ne so ana YouTube ne so a ena wiei sabre ya ye kasei ye stream show no live ewo so. Ode ye hwehwe otek 102.9 FM. Say your Facebook nisu, say your YouTube nisu, sheshe otek 102.9 FM. Now sheshe na so hula. Wadama eya she. Ma uni anu minya di suya ni adi chile jume di enu bintie. Ma wonom enye binsonshe. Ebre krone emu wadrin chile biya wono. Ene wiei ode betumu ama yei. Ewe yen comment section ho. Ode efo wadrin chile ni tumu ho ma yei. Yebeje yebekan no kama we fidikasi insoso ne de amao ena wiai baabi a wodi free a wode ba ho hia enti ya na wode aka ho bi na wama yehunu baabi a wodi free na wode ba ene wadwenkyere kronso a wode ba ena ye wo yenuanom Be Love Radio for se wuko Spain abuchiman ni mu a dwumadie no stream live wo Spain Be Love Radio so ena ye wo GN Radio so oba United Kingdom ni mu a ene GN Radio fo a mo live na mu tie ye na mo fa show ni nyina nso yeda mo ase ye wo Patmak Radio ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio ene wie wonu nyina nso wo UK man ni mu ene mo a mo monitor ye wo nyina no osuru nyankopon nhira mo ontomo nkwanam na wontutumu anamo nso mfansi afei Kings Radio nini TV eno de wo Paris France abuchimani mu ya wo Dache Hima Radio wo Denmark ya wo Rakus FM wo Belgium ene ya wo Sky FM wo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena wie baabi biara wo a wutie yen baabi biara wo a ohwe ena wie ye daase eburu se ene onso abeka ye ho na ye nyina ye ka bom na ye ba besua de na ya san akere ye ho nso ade sa wo join ye wo Facebook de so a wadama eya share show no ma wunuanum nya bintie mu nya binso hwe afei sa wo ba YouTube ne nso so a copy link no fama wunua na wunua nso nya bintie ye nyina ye hwebi na ye nyina ye nsua de ene akosua mo sapapa bi mahusa wa join show no. A very good afternoon to you Nyankopon sun show akosi amrosa for joining today's show and Perry J's fashion mahusa wonso abewuram and Perry J Nyankopon sun show no tutu anamon so fancy possible and was na ya Krobea Asante na ho to say eyamio Ramsey Ramsey long time yeah very true long time osana nene chiamma wo fo mame Owura Kofi Ampofo eni oba ya na wonum mfa Asem Beba Dabi dwumadie no eni agrokra enti ene chia wonum nso mame mate ene afia papa bi mahusa wonso ababua wuram Nyankopon enka wo ho akosi amrosa osana na ya Krobea Asante ya mpameka ho amen to mpai ba awubu ni nyina na naboadu ene wo so tekefem abusua ene wie ye chiachia mwo ye wo United States mu ene ya join show na yenimu nyina nso na ebeyo yenimu nyina na ebeye na yede ya dwenkyere nso atachiri amadimu yeda ase egburu amankwa Steve ene wo se akra Krobea ene wo ba YouTube ha nso a me ye second person to comment uko Facebook a me na me ye first person ene me chia no abedwafo nyina yenso yeda ase jonso sere Nyankopon hira ede mawo amankwa Steve ma mi brago ene wo se akra Krobea me nso me wo Morocco ene na wie meetie dwumadie no na ye da Awurade Nyankopon ase se wode ene day enso afem yen ene Perry J's fashion the CEO himself Stanley ene wo se akra Krobea se wo ba kunsu a
yenso ya bade mu abiebie mu apa na dwumadie no etwagu enso wa ha Lizzy Kese 1 and was good afternoon afia papa bi mahu amen no enye honso sa wate good about the chiami akaba yeah eja akra umpom te say nyankopon adom ho ye pa na asoso adom kro na amen so me ho ye de nyankopon yeti ase na yetumi kasa manipatie yetumi nante koba yinku ade waye bi nya na dawro man ka yente ase ya kwa me ho te say na adumro na dawro ma na yawo de adom nso very good na wiai adofo madehie nie ye nyina ya hia wa wo fi a wo nso wutie ye o ka ye ho bi na opanyini bi e ka sa asem wi e de kyerebe na wiai wa wutie sa asem tie na fatu hofo tie na fatu hofo o se na ya Krobea Asante ye wa amena mienu e wo wiase a yetu amena edikan se kuani ne nobaye sebe odo afuo obu ohye opamwa de wo yeto aso eni se wodua ne nobaye enobaye kuani dua no obo amena se ye abura sabra yesusa na ebreso se yahye pamu awie ana yahye awie ni ekodua kwabna ni kura aba yasene ano eno oba mena ni gu hoko wode wuwom to no obogu na sabe yani ayekuta eburo no yedi akire na yedua sabna na mapokua patra eno oya petra no se yenkruma eno odua senya sekan ene yedi bedua eno nso yedi ade wo fom ye dua ya sensena no na yedi nkruma ni gum na ye kataso se yentosi o se me gba atodwe no sorry wo funtuma sase no ofuntuma ene be yiro oba de agra so bi mo amana ye mienu baako eye senia ye dua okuani bia se de wadi kan aboboso no se wudua banche obibo amana first ne ebobo ene kura na fa wo na ba na afei se ebeduru se wudua molo banso a obo amana na ode ashim afei ne etoso eye se ne etoso mienu nso so eye se yebebo amana ama wa wumu so yede wo atomu wa wumu so yede wo atomu ebra wawie wabra bobo no yede wo firimu a yede wo koto amanamu ama afedie wo kokra na ne nyina mu no se wo de bode ekohye fom a ebefifi wo de menkeni ekohye fom a ebefifi wo de banche ekohye fom a ebefifi na se nipa de wo de ne kohye fom a na asase afa ne kura wontumi ensan empie emabio ne sai ne ntini yamisa ye ho se saa amana wei emie nui emu de hen ene de emfaso eba saa na etie ewo nipa abrabo mu ewiase se ne etie bia no wobra no etwawuo se eduru wawie ye se ofiri mu a se ne etie bia saa amana no yebetu yedo betum na se wonfifi biaudi a na bisa wo ho se enipa wawie ye sen enete efiri se ye de bode ekwohye fom eso ye ema yetwae ye de menkeni kwohye fom eso ye ema yetwae na enso so ye de nipa kwohye fom no wantwade a hunse enipa nia obeye bia no obekwa amanam ti se okwa amanam na o mabiodi a na enipa yensehwe ti yensusu emema ye ho so yemema ye ho so mo se enipa de do kwahye fom a wabrabo no apem fa so bia ni usu bio medase akra me so medase enipa hia nipa
nipa nso nti na nipa wo ho da bia me kase nipa ho akono nanso yenwe nipa nam scenario bi asisese ya minimu a wo notice ya na wa hu ye no enti na ama me ka kire o se nipa hia nipa nso nti ene nipa wo ho ena wia yi adofo ye bebo nkobo na enra ye di nkomo bi e wa fidie yi so ye hen no Amina Ibrahim Amina Ibrahim eya ababa wa emfinhie aduasa nkono ena ababa wa iwanya na ewrei wona awari amana fon no wa fon na nimu aye mobo momfa Amina mfonyini mfa so mfa mame o da bia mafoko ware ye ka di mfonyini mfa so mame wa fon na ya rehosem enra Amina ba ye nim ha na samu a wode ba nyina ne se wone krachi bia ye frɛ no Emmanuel Entwi krachi dodo na nim si ye frɛ de bra kwaku ene ye wokɔ nyina wusu a enya asem ketwa krachi one ne papa kora ne nabusua ne nua bi no mo yaka enfie duonunum eyi wono no obefa no ene oba sebe na dwene da fom ohunu se da bi enye se otiasie na woni wabusua ya ada enti wo ye siesie e ma no san ye bio enti ne papa no hu sa no am se kai wonyo oba aba ye wadwene wo fom enye se watumi aye sa de we di a ene ye ba no yenso ye be ma na saase se galam se na wasuei wono nso ni di ho na onye ne nkakrakra ene ye siasase ko kakra kire nsem no na utumi say levels don't change sikane ba kakra sikane ba levels don't change sikane ba ne nso no e na krache ne nso share ma yeah obe ne say se obefa bia ka me ho a eno nye masem na nso atete ababa we ya nyem ye de nakwa akoto ayaresabia arehosam ne say ya ye no operation ono ye na dwen se nko omu bio boy na di dwato akosi wono oba na wofo so ekosrei se oba no amanfo okeka se ompanu nti no onyem ma no enti wosre se onyem ma no ampani ampa wakonyem ama na wie no okowo wie ya me kwa me maame ne papa ha me akohwe me ama me ho akena bo afedie die kosi ye de so akofo oba afoforo oba sebe na obeton nkuruma ema sebio ono ma ne banku ayaka bi ema ni die edi ni nkuruma boso edi ni kuna asem ono na sesei waba abeje ni kuna wensa sebe ababa wei ekunu yi edi aboso nti eba sa no awura ne de onsi de ehia ne se owura no one ne tena aye no ache ejapade a one ne mienu aye no sebe ono okoba onso koba galamse no ono sa ba ye ya oda so yi etiefo wo ye o entia ne ejapade o mu ye nyina no owura ne mfa ne de ma no oni baabi te onya baabi te na obesa akoye galamse kolikoli na wasa etumi anya bi na sebe o wasan esine dadam owura ne se oni ni hweye asem no ba yanim enra ye frɛ sa bra kwaku na utumi se krache no sebe otukwan ho otukwan efa na otukwan akọ awode onka okay wonte yenka kura adi wonde san no aboa o kwekwe na dede die na bi wo ho na wonte dede die na bi wo ho no wote yenka pa na yenso yete ne nka ene ye ka kire ne se yete onka ntidie bi kasa o se dabi okay enti ya ka kire ewura ne se onko na onko be yasi adwuma na afei adwuma bi e wase no enra eja kwa meka asem we afidie yi so se patio onna patio ochini baabi a wo hye bia no patio kaso obe wo kyew na wa fechewa obeye good baabi wono dede ho na patio okay enti when obi pass e wo dia edi adanse e wo mpaso dia sie nyina na wo fa ho toto no e na wo de se na mentime na patio so gyina ho okay enti eba ne saa no awura ne koi okoduru krom ho no ene ebehwe wo na ade makotena oteke no wo no amu oteke fa kama sam no
na wo san kwasiafo ne sa jimifo na omugu no sebe mesra meka o nyamo atiefo na medi matem o metumi akamasema ye den wo sa ba ya wei anadwo wei mankukura mi nku akokọ bio o sese wa kuna sey Amina Ibrahima onku akokọ kra bio ti de ebeye ye ne se esese onum freja taba mane ya we omu na ye engineers of the program se mpanyimfo me ba mo ha me ba ye no krachi ni so obekumi o entimu nso mi mu ehwa na ye nso ye ba ya de nyina benkwaten wono se enkawe toase sa mpotemo ho ne de ye de ahye ne nsa waje aboso good aha onye mp okay MP or you take but you only wa very good enti benti ya pe kai bai ma ha so Krobea o to say ya me do go Krobea enu ade akwa no na ni nsode o wodi atemo say also e be ma nda wodi atemo na ge ba dia na go gina wa che nanga abutu enu anajo no nyina wusu kuro no wa uko obi ai Krobea enu anajo no abaya no eye na no etibi frese okodu fie no na chese ni kuro Ibrahim no na enye akrokra enti emanu ko committee for any empanifo kuro no amanye ema ofre abatien enti ofre me ema me ni police division commander wo enkaze chief vital snapper you way na obon ho modern pa ebra me bon na manese asense abranche Ibrahim se alchi manrachi se obeku ni ile enti no mwa na yengongo fa no ene wonwa ka hotim eno pe eye ni mes bi ene ni tipa e kodu e honwa ye ko ye no na abranche no mra ti sema o jiri krumo so bi enti mi na se o phobia o zo ye kodu no abranche no emra ti sema o ye ni na no na odin ho akawura ye share no ya ba bi afa entino Krobea ye ni na chese abaya no aye Amina Ibrahim no eku abato so enti emma me share edan no na onkoda because obi a be ma atimboni abali tuse onyano a se share obekunu no ye so koda dan mu a wan wi a na anajo obi ni je besie nipa adri ye ndi enti abaye Amina Ibrahim ni akodo fio na mum adeti anopani omu ko fio amuko ya abranche eye Emmanuel LG eye black wakui atimi asisa eye edem woni nyina afi edem wonu mu a wabudan ni ni mani na for ba ni tuma ina eka ho no eni ni plano a ofano di ma ti yo ni na na also ni say no go through what by be now one was man send it This is the finals of the house. Wow.
ni eni nkomo nti me kira asem ni mu nyina kire committee chairman no say committee chairman ni de Samuel Pepra ana o say asem no mu tie bi nti die na omo ye pesa omo ye na me say omo nkofie ho abaya ni so wakofie ho ko ofie ho no abrante ne ne ko se onfiri fie ho nko ohia no ho ana me say onkofie ho no mo na omo nkofre be ma no ne abaya no nko omo ho no no mo ni nkohia ni nkomo omo ko abrante no say onko na ye nyansa be sabio na ne word a ono kan no ana meka nyansa be ni ye nimu a ye be ka kire ne say ono no free dem ho no ma na say ge ni free dem ho na de waba na ye ne ba ne maame no emetena ho ti omo kan sa no ana me se mate ana committee chairman ka say ye pese ono mo kan asem na omo betumi aka nti o friend nkofo abeka ho omo ne omo tena se di nkomo assembly man ne omo ameke ka ho no no ma chi abrante na akọ ho no omo ne na akọtena se aka ne se okay ne ye hia free ne ho say edan ni mu no akwada na ye kan na asem amina no ene ne ba no ebenya ba bia da anwumre no na ade ye chi anwumre no ade ye chi a omo ne abrante na kasa ma abrante no omo de na ba ha ne omo se omo ate omo koi ene omo ka kire abrante ne say akeke na wakofa na betene fi obaya na abaya na ofio abaya ne nioma nso kra se gudemo okoto niema no nso wo ho enti ene efiri ho ne ko ese abaya ne se onso tumi ware ma ne yi te se de we ni kan ye pepepe ewo committee member nanim ge kese no e confirm kire wo mo sa okay obolo no onso tumi ware ma ne yi enti won free pokria no ono ade obo no okay on tumi free dan ni mu ma ne yi enti omo free won continue pa ba fi ho na dede ni ade na omo chi abrante na omo ne call committee chairman ni fie ana omo ne kasa na ntiase ma ba bia atemdidia na odidi otek for ene mpanifo no enti wona omo ka say it is a free police because the aye no anhwe ya obe ye no okotrete ge ne say ge ni nim na osifie o be kunu akun akwala no oh na me say o kan sa na o say ane na me say mate ti wana me frɛ be nko aten say ni na esi enti onko commander ho ne ye ni nkomo no so o ne number of friend no to frɛ commander na commander say go ko fie ba wajae oh o tu ni ono ane ka na wone be omo nyina ka ho bi na ofa ne men ka ho no moko to omo ko nyina ne omo ni ye di nkomo ana omo su gu fie wo cha na omo hwe se nko omo hwe ama asomdua ba nti ho na ohun se police ba no ye frɛ ni nua ba no ma ne hu se omo monitor ma ne nko ba bia police for ne ba nti won so bo ama ne ma omo te won te na omo ye dede se police for ba na wo beti the one I saw bar from so omo yen kan asem no afedi omo yen kan asem no nti chairman ne je phone no ka kire me say na abrante na ka nti omo yen den am say dabi obi a watrete obi so obekuni de ye nim say omo koda obetimi aye no bone nti de tie ne say omo ntwen na police for ne mra omo ba omo de ne bo hakosi ade ye chi anopa de hu bia ye betumi aka no mo so mate na omo mane nko no ma yire na gina ho na omo akire bosamamu so bosamamu awofo bosamamu wakire o fra de so unsuro after the what bibi ese kromo no wa bibi ha boso na ni nso de untumi nka na asem ni papa na o kire na ase no wa ha no o se abrante o na kofa ne ba kromo ho omu no na asem so atena so omu ne ba kokoro omu panyi bia okrom ho ana onfo obi anye hwe enti yem mamra ene nini enti omu bose se na obete no ene oba afom se ono ombeka de ma ni nya akwan dwane ye no to oba afom no omu hu ni se afa de operasum dwie enti komedi chama ne ka se osre enka waba fom die yema omu nka asem no na me se de bi so gya no no ma ne kwa ono ni be hodi no to de oso omo se but omo ma police for nemra na oso wate enti anumu no achi no obeka kire omo se na ne nsa da aduanim no ombe frɛ no ede ne ba enti omma ne nko wi aduane no na omra onko ba bia na ne yere kese no zo ofie o to okoye na me se o frɛ no na omo zo adurukoti a amo frɛ lady ne se omo duru no omo wai to omo te ye na fum wan rafie kura okɔ no din ti kan wura da wa frɛ ne yere gɛ no kese no omo nyina puwa ti apolice for ne ba ye na omo kɔ committee chairman no omo ho no omo bo amane ne kire omo no omo kofie akɔhwɛ se oho ana woni ho omo kɔya ye hu anoma ba o akwala na ɛyɛ abanoma na aga ni tu ne fo ɛma ne kɔfa ne de ba nyina wusu ho no ɔne wo ho. Wagya akora ne wo ho. Ɔma sa to ɛpunu no ɔmo de lock atum
padlock atum saa ai Adam and Eve ni ebi dem dada to omo kwa ya omo ni ho omo dwane omo kɔ no ana ka kire amina se saa na omo ye de a ebi anyurum ba bebia beda nto omo so nkɔtɔ padlock foforo emfa metum ana omo kɔtɔ kakraka na da ho nse yemienu ebetum nti omo de omo ni so mawie nti ade echi a omo beba ho na omo behu se omo ba na omo ama na posifo no ye se ne omo kɔ ade echi a omo mra na omo meye case official case na omo nyina so emfa mechi abrantie no emfa ne nko omo ba no pe ya na wa bu if no o nchen ho no wa bu fa if no yo wa bu no ewura dem ho edem ho nie mo mfa nto so matiefo hwe bi edem ho nie ariye dey ewura dem ho mattress da ho wa fakọ wa tu TV decoder no asesa ne ma e wo dem ho ga ne ntoma a wo kɔ wo ja no wo ho no mo no se oba no na ache mienu afafo o se be ma na afa na ode kware ayi oba boroboro o se hwan o obi anim o da bi sese ye nka na obolo ye ka na ni mu edu oba ni mu edu no o ani ni di no pokua ani aboni di aha man pokua de oboro wo no aha se wono na asesa de ko wo man paja ene ne ma wo de ye aduane wo fie ayi boss ne silver ne ma mo konsu ogun no matwe mo ni nyina de ko ana makap no na no atum sei sese yenhunu baabi omo de ko enti wana committee akran ayi ni nua ne frame ya no pa ne bo mamane no ana me se on frame committee chairman ne mame to ko na committee chairman ne frame na me ka chen sese no se omo aye bibia bi di amaye na mom we di amfumuso ne yedai efiri wo mo to omo sere baabi bia abrantie ne hye no omo nim so onko achi bobo oi mo so nka bobo pokria no abaya kesero pokriano na kura ha ewo ho to mo suspect say e ho no okọ nti wo mo bo ho ano no ma kɔhwɛ so mo kɔ no mo abechi no e de na ko police station aposifo no ben kasa bio atiefo enti asɛm no ni nyina enie enti se sey ye kasa idie de ono so oyɛ bɛɛma na nkwasiafo ntumi nye hwe no nkwasiafo na ma na dwane wato wirem kroni mu no ne ho nsɛm nye nsɛmpa patuo nsɛm a ɔkɔɔyɛ de ɔkɔhwiahwiaye ene de ɔkɔteyɛ de fa saa akwaku ne ho no adɔfo ne ade hye krachi na ni nsade wɔ nyina wusu hɔ na hwɛ wo wunti posi aba na wo wadwane na amanfo gyina ho botse sɛ wo so yɛ bɛɛma ada na wunyina hɔ sɛ wo hu sɛ ne ɛteɛ enti ɛno koraa ka bibi de fa saa nipa wei ho de kyerɛw good oba de achia me akra 1 minute on this ye na wono a odi animu ama abeduru ne aduru nyina ase omo ayade omo akonko ne pa omo ma kwaku bra kwaku antwi ayemre sabe watupia afa agyan wahwem na meto kraman na mede no ama amuna na mato ne din sɛ ɔde bɛyɛw ɔde bɛ idi a ɔmfa nto kraman no ɔde bɛyɛw ɛne ɛfa bi hyɛ hɔ ɔde bi bɛyɛw wodi ɔde bɛyɛw no nkora ayɛ okay ɔde bɛyɛw no kora ayɛ so wɔ so wɔnyam ti na wabɛgye dan no firi sɛ wɔno wɔware wɔno so tena mu bi a ɛyɛ na afei wɔno so nanka ɔkwan ɔn sɛ wi ase woyɛ mɛnsɛm bebrebe a deɛ esi ani o ɛsɛ wagu ho anim ase wɔ kurom hɔ ɛsɛ wɔsi ɔbaa bi apɛ wɔ kurom hɔ bi a wɔmpɛ ne bio because wɔadwane so wɔn no ɛsɛ bi a yɛfrɛ wɔ na abae na nka yɛka no bɔkɔa nka ɛsɛ wo ba koraa wɔadwane agya no wo ba panin no wɔadwane agya wɔde na si awɔwɔ wo sɛ ndi wɔn ne yɛmɛku no wɔn nyinaa yɛ adeɛ akwadaa no nso wɔdwe ho na wahwɛ sɛ ba azɛm papa kɔkora no wɔgya me hɔ kɔ wɔdwane kɔ nti bɛyɛ dɛ nti bi ase sɛ asɛm ba na sɛ yɛto yɛn nsa frɛ mu a yɛ a mususu nyɛ mɛnsɛm na adwuma no nyɛ yɛn nko a ne yɛyɛ o ɛnka sɛ wote ɛsɛ wɔnyina wusu sɛ ho awan nti asɛm bɛbɛ da bi yɛntumi ma ho yɛka kyerɛ sɛ baabi a wɔwɔ biara no yɛn nso so yɛwɔ hɔ biara ɛsɛ sunsum no yɛdi wakyi nti akora wei kora wɔnwieyɛ ne yɛtoa so ɔba ɛsɛ yɛdan no a yɛhwɛ ama awuraa no sɛ abɛda hɔ nti sɛ yɛdeɛ yɛ awuraa no dea aka sɛ baabi a obi ɔbɛba na ɔbɛhwɛ akwadaa no na nabrabɔ a ɔne nabɔ no so ne kyɛfa wɔn biara no wɔde ama no nti wɔnwieyɛ akora yɛbɛtoa so afiri hɔ okay 1 minute eja kwame na me da se ma yemmo krumofoɔ no mpanimfoɔ no aba so paa na afei yemmo
inspector no so abaso hey one inspector share divisional commander chief superintendent committee post ni so we dey nyame hia no pa wo se call no call wan na so no ne men e call e wa ya de pa na break kwaku de wo na wo se wo ne kaya beko afrika ya ro no ho a wo se saa wo boso wa hu wo ti ho na wo di mensem na wo di atem na wo ye de wo a wo pe na wo se kro no e owura na amina no a ofa no fofofo no nipa de enfa de fofofo saa o na obo se o tokana mandi danto odibi be yo na no me ka se bi jiro se kura wo komu ye twa hini fam wo se bi se kura ye mujo amina no mpo a wotima go ka mfie aduonum asema ma asomdua aba no ono kura mpo no e na wo ye ni sei na wo pukua so asemba ha ne se bia ye de sika na ba betwitwa wo ye to sa fro nya asempa bi ne ka na nura de wo ye wo se kromo no akwa ne hu ni asempa wo sɛ kana ho asɛmpa nka bra wodwane yɛ no nka asoma si deɛ wɔnte saa nanso wodwane yɛ no hwɛ afei na amanfoɔ nyinaa yɛni agye o wekyerɛ sɛ suban a woda no adi wɔ kurom no ɛnyɛ papa nti yɛbɛserɛ na kɔmatifoɔ no so bɔ na ɔmahyɛ yɛ no nana wo wie ɔmɛhwehwɛ ne mfa no ma yɛ yɛsa ka na yɛbɛda ɔmo ase paa meda ase agya kwame nso ɛdeɛ ɛno no adɔfoɔ yɛnkɔ asɛm a ɛnɛ dɛi ɛwɔ yɛ nim ha so mewɔ me maame panyini bi ɛwɔ manim ha ɛwɔ afidie yi so eno akwaba ja yɛfrɛ wo sɛ mpacho yɛfrɛ me akosua akosua wofiri he ne ba ha mpacho mete aso ase ha ya watena ha kyɛ ɛhɔ ne ɛwɔ me yɛwɔ aso ase ha ya mani nsan wadi mfie sɛ me fie ne die wonim minim ekone nim nam she uko bisa abna minta obeka he wo ebra yeyi wo fa kwaku adi efri minds mu no saa bre no na nadwuni mu na awo ka me bi ni enti wo de ne ye ka kire o se bra kwa me nkroma ye dai ana wo beja kwa me nkroma kra enka kra bibia be fine why bia be fine enu akosua nsia awia yi asem bɛn na de waba yanim wa afidie yi so empanyimfo me da mu nyina amase ami hyiram asem a de me aba ne sɛ me wale be memi na me wale na me ne nyina ye fire nyame nti ewo mu na o ka kire me sɛ eni pasmesi me pese me wale oba ba ko kan me kunu so o ma me o papa wo mu mienu mema mienu emma mienu nti wo kan ya wo ya obe ware mra na meti ase no ware ye to ware be ma na oba ne de ne baaye no oba ye obe wo oba ba ko be ma ba ko oba ti wo mu na me kunu no wuye ena me kunu no nua ba ko ka no ho no so wuye entina ka papa no efie no so papa no anesiye papa bay me kunu papa okay nti wase ti papa no hwe yawo ewom no no se dabi edan no me chama nanafo nyina ne mama ne babema nti efie no wo chema obia wo wase no mase no echema ne ma no ne nananom okay nti mimi nya bi obia nya bi na kasa ni nyemu na me baba ako anche na oyese wa bodam nti wa na me kunu baba ako so woni je nti tama oti se ye be che dan no obae no kura nim ye ma ne de onua ba ye ma ne de to be no sma me sɛde akola ye ni jedi ye de aduro kano ne ho beto no Krobea sa atem na minister ne dan so edan no minya miensa enti wa na msida bi adwene beba na akola no so ma me wo ho me kura no wo ho na msinne me yidan ba ako sɛde be ye de meton na me de amaw na de akohwe akola ne yere ntim ton edan 100 million ai eni abre ena
me yi 70 ema boy no say onfa akola na nko no me kura ba no di na me kura no wo na me kura ne say me fa 30 ne ma no omo dan na omo timu no omo kura omo beton ne ba ne ya omo beton na watua me 30 no sometimes no ma me no ho mfa ne bia na me sijo na me dane 30 na me de ma no ena boy ufa akola yi wo de no ko ye frɛ boy ne say Nuruddin ti Nuruddin fa wo ba no ye frɛ wo ba ne say Razaku ti Nuruddin afa ni nua Razaku e de ne ko nije to aso afa de me wo ho a akola yi metene nka me frɛ no a na we me baye de ode no ko ye na fa wo so wo ne ho ye na de ye na bosumi so bia nso a o maame na me disika ma o maame no de ascend boy no edan no so a nkola ne de emi aka mienu eno no eya no ayi Nuruddin no waka kire o maame no mo de ama han ne de sika no ama akola no ye de ko wo mo a me hwe ya edi na me se Nuruddin na etisen o se ye me kura me beba me ni akola ni nyina sempa fedie waba no a wono wone ne yire ne ma ba me hwe n'anim a me kobusa me ba ne se me pa chololidi me ba no wo ho ana otama ba se man frifie ho be pram nam se die onunti ama waton wo dan no baako ama Nuruddin de ne ko nije no yes ono Nuruddin na bagana wa bagana ena wo kobusa de se na oba ne wei ena oye dai ena otama ba wo de bebo me ntimi kunu wo faase number wo ena so mi mu ye fie no so be kwa ho ena so mi mu se na odi mi pie na ade de tai bi twam na odi me tena mu boy di akire ba abontere no mpem no ti ade de tewura mbusa se wo de wo kwa he no mo so de ko uduru bus stop a wo be kire ba bi okọ na ja me ko ti me ko report ye no ye ba be pe no asa dwan ko ne je wa ma na o ma me wo ho di kasa ni nyemu sese no ade a me ya mi hia me ba ena akola ne japade nso o mo japade wa ha ne edan mienu no wo de ne nsa atoso hwan na de ne nsa atoso de o de me ba no ko nije no se ye onuanom edia nti wo mpene ma me mam enso me na mabomu kaye bibia wo de ne nsa ato dan no so me ba no so a wo mfa na amere me edan no so a me to ne ye no me de no de maton se ono na tim ono na wo no hwan na toy de o to ye no ni se ono ne wo fa me so na minim mani tan me hu ba bia mani abre enti eno de Krobea ene de me fan se maton enti se si a oba Nuruddin ne te de wo ton ye ni mu de me ton ye no enti kire se Nuruddin twa ne ho sa be to dan ni free won ano be to ye afa de me busa ne na na wo se an otua kama ne wo fa no no waje na me si yo me mpene to mpene no a se me di kan de ma no aka se maton me mpe eturu bia wo enti meje me ba na edan no nkola ne dan mienu no so won tene samfi ho emfa ma de ma me ba ko edan no mpacho wo 7 mpamcho papa no ne ba ne ko gina ba ko pe eye mimi kunu na mimi wu mema nti eye ne de be ma ba ko ka ho no wango eti ye che ye no ne ye de be ma ba ko ne de wo se emfa man wo so na aya kola o na me hwe a prepare enso ade a me kira no na me se ye nsa amfa man na no waton de ma wo no me ma ne de no so ho a wo do nsa to so se ye unua na ene wo mo na mimi ni
bibia wo fie ho me dwedwe ma sa mente ase ena mpanyimfo am se me ba da ho ma ka bia ma me na asem na emu owiram okay enti ka ye kan Nuruddin no ono ne maame enko ai ne maame wo ba baako be ma baako ai ena wo nso oni ukunu ewo mema mienu na wo mienu ne wei baako na wo ni je no baako aka wei baako de wo firim oh kusa ena baako aka yi ena saa yade ya beka no ena wa ba jimi sika se wo kohwe no nke fe waje enye bone afedi mu nsam a odidi mi no okay se ono wa ba Ghana Nuruddin no o Ghana enti wo ba Razaku ewe wo so wo ni je ho na o ti Razaku nka mente me kase onfa ne number mama na ebedane asem oso ono a ede ne beba ono a de ne beba ono a de ne beba ba se ono nso ne yere ne ma baga ya o mu ti fie ho ya me dan no akola ne dan mi enu nso no wose obi o ma obi anko ohwe onua ba onu kura ba ha bi watime de dan no akoma obi onua omu busuani no de han no ti busuani ni timu a wote me story no no obae no se ma me pa cho je wodan safwa oh me ha dan ni biom fi se nsamo a mabusuafo ni di no menti bi da enti wode ma me a pe enam de safwa no to kwansi na me ba me kuraba ne oba na oka ho no waba woba o se ma me ba cho bla no tim de safwa abrem na se wode abrem me de ma de ato no se ma fama me mama damfo bi wode na se me mfama woda dia moye mi amodidi dan unfi se be ma wuye mi ni mu kapre enso ma bom ka 60 million nam dia ye mu tight nyina kama me fada safwa na ma wotra wo ka o si ma me nya dia mi di animu me pese mi di animu ka ma akoko sika me nya to aduane adi me ka ya na mse me fa safwa na nam di safwa na to enti ewo mu anu asaba no pa me chobu nkotodwe ena me se edan wo de gia hwe no wan fa sika na anye hwe fa breme wo se ma me bia 1 million me di animu nti na me ni abre Krobea me de safwa na ma me ba be men abema no kra wo kokwan so se mintimi nko ade a wo ye me so de fakọ abema e ko ye no de safwa no koma no wo de safwa na ma ni se pe se ne yatuaka ama no eho an wo yi 10 million se abema yi emfa mre me wo de ba me nam wo de ba na sene mi tirim nam se da bi ode ma high 10 million na me ba be ma na ode safwa no koye aha oba ne oba ba na okra baba ne dem oso ode ma high no 10 million na woso ode ma a high no I said 300 no de aka mane me ba no yare no ode de aka mane aha eko Niger ho wo kan ya pe na me be se ode amane ajae ade dani sta no mo de mema no mo de amane nti bu de ajae me ji 10 million na mu ana me ba ko no so akra ne e be ka kire me se wa free mu oh ena akwa ba ko wo e friend alasa me ko ye na me se alasa pacho mami ska no si da bi wo dan a wo betim de amai ko se asem ko na wudi na ja me ja ye na me ko ye me ko ba ya se si a wa betene fie ho me a me ba wanfa me ba mre me so a edan a me die no a wo so a wo se o me di obi ko ho a wo se da bi se nso dan ni nipa mienu wom wo mo nso aka kire me se nne me ba se wo mo ntu wo mo betu ye mpe kasa okay eye okra baba na wo de dan na ma han sese ne ye friend say Rukaya aya kwa me
Say, oh, call them now. That's all hot to say. I can't say. Let us say, I can't say. Can I laugh ya? Yeah, Rukaya, Brawenim. Or what to say? Huh? Yajikinka. I am a country. I am a country. Otia Sawase. Ote Abu. Well, I had a beka seguntia ma wa no me bibi we. If you know, ewa abu. Mami unim no. O ya odie. O mami no. Ode mami ne madan no ona ade ma han. Mienu ni nyina. Ode baako na ama han. Na hwan na de baako nso ma han. Me bra me dinachi. Obra udinachi. Muridin. Ene de ma han. Ada na momo wa mo de. Momo wa mo de. Na mode mami mumma de e ma han. Die ntia Rukaya. Me pacho. Mami ni die na ye di ama han. Ye mfa ma han se di ama han. Me once pe. De o kan se me di ama han. Bede ma han mpan se 3 years kura ni. Na me nchiremu a me betire me de ba ma han no. Enya se me de me boso na call no ho se onfa kimam na me fa da na ma han na me niska ni. Ni nyina kan se akola no o akwantu mu a ye hwe ne yale no. Me nua be me na o yale. Ono wo hwe ase. Ya mfa ho no. Ba obefa akola no koyemu a na se o ho ana ahwe ase. Nti omo gene to hospital de machine sisi ni so. Nti ba o kase ye de minua ba na ja akora no wa ba na nya ne pe no no de ba ye de ne to ayim ne de ne ba asi ena ne man nso ne na o kan ye de o mutu je ne kam na o mutu o papa no ba ma no nti nye se o ye bwa pa no ne nkura ne yire ni nyina ba nya ne sa na o yale na me blade na o de ma han na o akwantu mu na o se nipa na o hwe ni nua no o hia ska na o de ahwe ni nua no. Eti mi so me bla na ho na maami bla na otedan mu tu na me ka che me maami se ma nipa na otedan watu afri dan nim ene sa na tie dia me nua be ma na frem se ohie sika a mo de be hwe akwala no nti ni sa na tie dia da me mfa ma han na sika no ye mfa bi msane me nua be me no mfa hwe akwala na yale me ka na so you wati me ka na me odo me maami wo so wati me nya obi di ama na me se ai me nya obi di ama no mini panam de man kwa minimu no ma na momo de dan ma han wona de nipa ne ba se nipa ne so opedan minimu no da na me de dan ma me de dan ma kasa ni yemu no kura de e ba me de dan ma 24 million enfie sai 4 years abo me ba twan abo fie me ba twan abo fa he abo number 2 abo number 2 dan ena enfie 9 20 say 4 million 24 million. Hey, Aden. Offer 2,400 for 4 years. And the Afibia say, mon calculate mami. Afibia 70 cities go. Enye bosomen America. Okay. Afinti monche 24 million divided by 4. Na mon check mami. Why? Eja ma honya ha mami. Na ona me twon. Okay, into the ama 24 million for 4 years. And now yeah day. Me de ma 24 million. Said the worker said me de ma me high me say me pay sika ni bia me pa ne chewo no. Enya ne senti na me de ma high. Akora no a wo ho na nipa na wo sa ne yale no. Afre se ohie sika de ahwe no na me ka kire me maami. Se edan no o me mfa ma high. Ni mfa sika ni bi nye de. Ense ni akora no. Ni mfa nkaye ni ma ono me maami. Me kan no see you me nya ne sa. Nti na me de dan ma 24 million. Enti e kire se afi bia wo de dan ne ma 600 cedis. Hey Rukaya. Wallahi kanokre. Oh ya faste. Oh ya faste. Sa. Oh ya faste. Offer. Aha me you made me say ya. Oh ya faste. Enti wo de aboabo number 2 dan ma afi bia 6 million. Enye ntabo dan o. Meba yakwa me allow. Me ba twan. Enye ntabo dan. Me ba twan.
Abuabu number 2. Me ba twan. What the afibia ma 6 million. Me ba twan. Mema nintra obebam. Mema nintra. To aso ena ye dey. Atiefo mesra mo nso mo ani di akire. Ska no me bla me send ni 12 million. Ana me maami me man me de ne ba be ma ya ogina akire he ya. Won ne ba afie ho. Ni agi ska no na won so gi 10 million koma o maami no. Okay. Ne ka mi nsem ska ka o se me di 2 million ne ka mi nsem. 2 million. 2 million. Ti wo de aka sende wo bra. Me pa twan. Ena o de 10 million. 10 million mama. Na first one ba ko ne so no so se hwan na de ma han. Eno na o kana me maami nsem o ka bebre nim so ai se hu se untimi nkasa nti. Matias ye kasa. Me pese me hu se dan no se ye mienu. Me ba twan. Endi sa wo de ba ko ma han 4 years je 24 million na. Ba ko ne nso hwan na de no nso ma han. Ba ko na me bla ye di kan di ama han po dada. Na me bla ye ba Ghana. Me pacha me kasa oyale o modene baaye no. Nipa na akra ne woni nsam no. Efre ne se ohie sika a o de behwe akwala no. Nti me bla de dan ma han. E di sika ne sanni nipa na. Okobo maame na mane. Maame ne ya we. Bibi e bebi onim hu bi. Nti otia na wakasa bibi ne ba be ma ikro ha no kro anim because say me ho na obeji sika oba fie. Ni nyina e de dan ma sister no. E ma obeji esafo ade ko he. Nti enye se kululu se maye kululu se me de dan to me na me de ma han se bibia me bia me bon me ma me no me wona te me se si o se bon twemo ho mfiri dan no ofa tie me pa cho e dan no ye na be ma edia ene o chema ne nana no o mo ma me phone ma me bie no e ma ne dan ni bi enti ye nkase dan ye agi a me ni me nwa me ye dan na fa na emom no ye de dan no ama han ono mami ono ne kasa wo kan wanka eno de opese wo de dan ye on se wo di kan ton ba ko sebi anke ye ton a kan ye na na fo no ke ye ameto dan no wo di kan ton ba ko timienu na aka na osi odi obi ba fie ho na me brace ye ma ne fam dan ma obi no enye ne se odi ma obi se o han dan no wo so wo beton forever na ye odia enye me eye nuanom dia ye nso muslim ye sa na ye nso eye nuanom dia enti ene ka chen se ton ne de ye ma ne nton anke ye ton a anke ye na na mponye ye papa de ye na na fie anke ye ameto se efie no wo hokura na ye abenya bi ne ayde ne adem enti ye ma ne nton okay enti hwe maami we ni ho ne ba na bodam sa dan ne be ye hwan dia ye na na fo ne dia wabra na na cheye e de wo wase de maaye no de maami nso ase e de maaye e be ye wo dia anya minimi anya me tieme ewra tieme enye abusua fie o eye nana fie e nana chei o se wo je wanfa mom anka sa hey eye me nana no nyina fie but wo chei wo maame nko maami so enko e na mu nyina mu firi mu papa mu ene bai ena mo papa ache nananom ade a obi ade nko enti wo woni tumi wo maami we ma ne de ne so ugitum sa bra me pa cho edan o kan wasi mpapa no mu yemienu ba ko na ono kan no me na be ma ewuja no sa mpapa na o ka so mienu wuyi ansane na ba me che efie nya ne sa ye na be mpapa ne di ka wuyi ye papa ne di ka wuyi ansane ka ye papa nua no panin no enti ye na be ma kura ewuja ye papa penina ono wakae enti ejapade no kura ye kan se kase ye kan enye ye papa sa ne ye nya ejapade no e papa na ba ko na ono penina ono wuye no wanwo oba wiase wanwo wanya bada enti ono ne de ene ye chema ye ono ne dai we eno ne ye kan ho ase ene omo chede mai mi se kura mi kwan kan me dan me o kan wo se ye chei asa busuan fort na ase chei enti ya che de ya che no ya che ono ne dan no hwan na be share ne nza de wa ngono owu ye de no odem no eno san be ye hwan de eno na me ka se ya chama yen se aha me ka se de na ono papa ne demu a odi wu ye no eno no abe ye hwan de a abe mi nua abe mai dia rukaya okay mate tiefo meba mebusa wasa mebusa na onso monso mode mo ani ene mo aso enso tie bi ni nua Nuridin ewa ha sorry Nuridin tenasena mi musa wasem baako eya kwa me de meka no na obebusa no okay esi eja kwa me ya me Hausa translation mai
we are the McCoy. Do Dr. Hyper Plus Aba. Next Thursday, dear. Dr. Neddy Utiatio. Because all sponsor me man be a sponsor. In the end, you want somebody pop. We have an boss never go. What's that? Oh, Priasa. What you say? Pre obi di account. Yeah. You pray now. So go di dia nye. Menkwa Neddy menkwa me di okra ma say you ato nchen. Okay. Enti me kan na wo kan fast. Ye ko ne tentem. No reading ho to say. What you feel? Okay. Ose say karankara. Otene karankara dia mete. Okay. Razaku ewe. Okay. Niger. No. Amanu kana kai azumi. Fadi. Abin ganna. No. Very good. Oh yeah. Inyi magana ko. Wasi on kasa na mzidi abigo. Msi wa fasting tu wanka na kure. Okay. Very good. Fadi gaskiya o. Inshallah. Very good. Edia ina unua Razaku ayeno. Inyi magana. Efri na koda brim wanyini ina wabodam inti waninam. Unti aduane ofani formula with obianim enu de abusafo obianim alaji guruza obianim. Okay. Se ye ya ye ka sei ona ade ne ko nije ne ho te sei wo ho. Alhamdulillah me Niger mi pamno ma mi telani mi yenjuro mi ajuma ede mi shey me na mi yemam inti mi o ma wari mo kwadan so mi yire mi no inti mi no mo no inti mi bafie ena mi be hu abusafo na mi simi ko inti sa mi si hu condition ya duro abre mfaso bia no ya na mi si no ad Nigero omo ya de nti ka wo mu ka mi kono mi pam no ma mi wo store nti ka o ye minua wo bre no mi ya me ka me de me boa na mi de na ko mi ko wa na mama duro fo no ma ya bibia mi beti ma boa ye bibia beba nti mini ma kasa no mini mi ma na kasa okay wa wukura okay ya men fani crazy inshallah inti mi kan eno si waya dia inti abusa fo bia si waya dia pa inti wudi no ko mis inshallah me dinu ko amu si waya dia sa na efe ene menene ma men so yetina ya kasai mi se de mi ko no de mu be boa me kakra se bibi wa mu fan kam ho na menene ko so okay ene wonin so mameno tam no kura wo kasa wasi wa tondan na wo yento dan kura na yento dan woni na nyas kaka kra di kam ho ene me koye intimidi akura no koye no aya na me friend mi se se de ye hwe kaka na kra bibia beba so inti ye condition ni de still sa si ya sana ti inti se ya onoda so Niger Niger na se wo na wo fa ne koye se condition no set saade ade na wo ba wa mfa na ma wo be ye de wo Ghana me ade ade mi ba Ghana kura ade mi ba Ghana bibi na nya me mintasie obi wa momfo si obi na ye ma me obi nsu se e buso aljanni ko me ake kira aljanni me ake kira moti na ho asa odi fisiru na bai se jini dia odia se si amenso mete kakra mashallah into obia kanidie into Niger wonso estati ye misano obia si ade ebia ajuma mi ya no minima ajuma pampa inti mina mi wo fimfi obia wo minche inti minya ajuma bibiri inti ana mamfo obia kanide obi omukura obi betima ya obia kanide mi si obi ntimi yam bibiji se ade anya me pen obe ya mame enen mi wo enen mi se kai ade no sa STM mi jina se mi no wo kasa kura se etimi wo se na matofom on tofom no mi kan na me so me kachero se fagidie kachero ho inshallah no mi dia obi ntimi yam bibi very good ya me inti mi ko masallaci sallah mi tofom alaji guruza kin fesel mina nanu no wono kura wo se
wɔn pɛ sɛ mɛyɛ adwuma biara because na ma nya me ba Ghana sisi me ti wɔn no me yare no me wɔ nkwara a wɔbɛdidi adwuma wobɛyɛ den gye sɛ wɔpɛ bia wɔbɛyɛ. Okay, enti sisi a waba sɛ Nyankopɔn mmoa wo na me ho ntɔ me kakra na me nkɔ. Okay, me yere mienu. Okay, baako wɔ no a ɛna baako aba. Okay, na neɛ ɛyɛ wo nti ɛna waa wo mmɔden mmɔ unua ɛna wo dwen ne ho ɛna wo de na akɔ Niger ɛna saa ha wo yato ade na wo ba wamfa na ama preko tama me kura me ba no bebi a me condition no se me no kasa se ku me wo ska kura ka me ko me betena Ghana because se kura me abusa forma ya de o ma ya still ade na ha me nti e wo mi se me ko me baby because e wona bebe ka me ni ade ameye metia enye easy enti unua no owo ho wo Niger owo hwan ho o bebi a metie fie bebi a efie a metini owo na wote enti aduro ya ye na aduro debi a ye no ye dware no jaki me ake kiran jaki asam no dos enti ye no ye traya ye still condition sa wasi ye no sa na waye. Okay, ona wo ye bema enti wo wagya ne hwei wo di ni gya ahwan no say wo de bebi a wo no bebi a metie fie won so memban so ebi so aware omo ebi a omo aware omo ndi se a me no wo kasa no se kamenya kaska ye yasallawi fa sallawi kame kwa fa na ba ka be kwa fa na ba. Yes, because me mpe adia maminu wo ye no enye ɔse oni unua bɛyi moagye ɔno ne side dan a wonyaeɛ moagye abɔso ma menka asɛm bi nkyerɛ kana mentie yanyɛ sɛ megye ɛda nyɛ mi da me nuamɔ mu dea nti sɛsɛ Nyankopɔn boa ne sɛ ɛnɛ bibi tumi ba ne sɛ nyame boa ne sɛ ne ho tɔ no a ɔba a ɔbɛtena yɛ bɛtu amanfoɔ adeɛ a ɛfa wei nyinaa baeɛ me sɛ mempene me wɔ fie na ma ho amanfoɔ aba ɔmo sɛ ɔmbɛhwɛ da ɔmbɛtɔ na ma pam ɔmo me sɛ obi a na ɔbɛtɔ dan gye sɛ me wu a mempene ma obi ntɔ dan wɔ fie a me wɔ a na amanfoɔ aba ɔmo sɛ ɔmbɛtɔ dan na ma pam ɔmo ɛna amanfoɔ sɛ ma yɛ adeɛ paa ka me no sɛ me no na ɛtɔn baako no ɛno hwan na ɛtɔ na atɔe dabi hwan na ɛtɔ wɔn na tɔ obi na ɛfrɛ no wɔ sɛ alaje guru da kura asɛm no wɔ ne nsa asɛm no na ɛnyɛ easy o sɛsi a wo na ate saa dan anim dabi nyɛ wo na atɔe no dabi nyɛ wo na atɔ saa dan me bae me na ɛnyɛ sɛ me kɔtɔe o wɔn na tɔe na abusafo bia asɛm no adani ɛkɔ court ɔmo sɛ ɔmo mpene enta asɛm no ayɛ na amanfo si ayɛsa no gye wodi nipa koro sika ma no wodi ma no so ɔde mfa so bɛka ho ɛna asɛm no akɔ court ɛna ɔmo kɔ alaje guru zawo ana alaje guru sɛ okay sadia anokore adenti na wotɔn watɔn dia a gye sɛ wo ma nipa koro a wɔtɔ ɛda no ne sika sɛsi a mienu no mo wagye abɔso mo na mo de ma han me da ma hai me ba enya ha yi me de mabusa wo ya no wo de ama han dodo sey no me da ma dan 5 years no o je sey na me wo o je sey tam na me de ma dan me je 22 million na o mo eya ta kwa me na o mo je 60 nipa kura pipa kura ho bibia o ɛna o je sey 22 million 24 million 24 million for how many years? For 5 years. Na boabo number 2 dan bo onye de ana o se atakwa me ya atakwa me ɛna wo di ma han no 5 years enti nipa ne de na so ne tama so ana ni tama so kura wei wa suma se wo pesika ɛna nipa koro si won fasika mano da mina me ma no dan inti but dan na nya wo dia me ba mina me ma no dan inti won fasika no emma we ɛna me se debut me ma me fasika ma no enya hwe ɛna oje bibi wona ho inti we inti oda so tim nipa koro tim se ni sika ni sika ensign ne tam nso so what the amano but mami say
monte mo ho asese edan no enyamo dia maami we mun hwe asem we ye ka ha ne ye ka ha Dr. Beba sisi a menton dan no menton sa wo ma no sabe omo wa ahoden a omo na bedidie ama obi adie enti edan no si ho sei no dididan ne ho ana wo rukaya onso woni unia no redin muni tumi bia wodan ne so muni tumi bia wodan ne so na wo sabe nka wo bedidi no wa maami abre wa sabe da ni kura ansa anye ebia di na wa hwanyame anim aboabo number 2 dan dia come 4 years 24 million me hu she entabo dan kura ye say ko pelele so ya sani asia ya wo kwa fa aboabo ha pelele so entabo dan ye egu hono no ko busa say ko pelele so ko busa say even bosome pelele so entabo dan pa chao mo amoye ntabo dan ehu business landlord fo a mo ye ntabo dan no mo mfra mi sesi anamonka 1 month pekura no pelele ntabo dan ye de je say na wo de dan akoma 4 years for 24 million one year is 6 million why oh enti ade we no e straight up so wait in the ho ase na wait in the ho ase a sa kasa we ensi but me who bibi say ma me so sense danger say baby asabi baby a wadurei wanyini ne bai sabe wabodam enti say bia manusi sumna so ono so ba be frim akwada ya bodam otia simponie na dan hwede ye nei na nko oni ho na ne bai so adane ya afo bia ni besie eho ene maami we fierce adofo ne ade hye eye ni nyina no mo so mo famu adwen etie de ekoso no reading ohobeto ate no inshallah ohobeto ate inshallah bibia nyaw ate obesa akonije inshallah obekwa akoye wadwuma oba wa obepama tade saade abase opanyini o ka asasem we kire me ntimi de atade e be chew obekọ ate good Dr. Hepa Plus to say nyame adom good yes ene eduru yawo ada say yes meteme yawo mu yes ena meteme jata yem yes enti say yakasa eyadwuma yes ena wie yi yes yehia yes na me ka kire tiefo a etie me nyina se na wie yi wunya Hepa Plus Pavi Plasmos no bi na sa wono no mo a edaboa wo efri joada bna debe se ne na o ka ye no ya de ne de beba yes me ma ne mo wo nto ho se de oto forma no ne asem yes enra meti ha na mi yi na mi ya ho na mpie ye ko biem kam na mtutu Hepa Plus ni dugu buza jataba na mdugum na mkanum timbetna ha nyina na me sepe ba de nkakrakra ene nkene nkame ntumi madwuma wo wow coming to me ma en no pe jataba frame ka kire say ko ka kire kanu say en coming to me ma wow enti ekwani mu kakra no me bubo bi wie ye no na se mfifire bi frim na msori ko dware wow mi am sha me se be ko me na doctor say maye na yes timi tu ka me ba mo se kom de me na mfa de chem so na mkope wachi wow mi be di wie me na mte ha ya me ka say wow yede yankopon ase en nana nyame nhira opa ene so me ba ma plan se o Hepa Plus o Pavi no Plasmos bedema piao ma tumi bo ase aye ene sabio o kwadu ne o kubensu ene buamu ade nana ene ya wada o waya ade bro ene ya wada waya ade ese de babesom waya na bibia so ekoyi piafo and one o team ni nyina good ene nyame nhira mu ami good bia koso kama very the Hepa Plus na onim se to paye no he say demand the what to paye ne so no yeah ebeba any adanse a eba so no ubisa so doc nurse bi ne kamfo ma mi o doc nurse bi and amazing yeah obi was a doc me menses no for the past 11 months na ma oh me sha se me nom Hepa Plus Pavi Plasmos asase eba doc na me yefunu ke kamia ankasa doc na me bowa me ti ena na edwa me kenken mani so aya na ebribri me doc makoma aya na me home ti ba me sha se me nom Hepa Plus Pavi
ene plasmos ene isaade ni nyina so afiri me so doc na kese na meye man ba ko de se de nipa dodo no pre 6 packs no on de no nya one big pack ya ka boom pa ko ene de a hye se boto no ene esum se be nanim o sha se onum hepa plus plasmos nyame na adome ne o se watwe kama na funumu ba ne kura so asane what ase to the extent se bi wo hu so nsa ni mo edu kama ni kon mo yedin sebe apana yetena so kwawi aburu no ene wanya nyina so nti se o hye so wi waburu a endwiringu good simple sebe o de na enim guase esense obi afro apa na ni na buru ni ne kwanse nyina adwiri no enim guase kase but o se na ni mo yedin good sebe o efunu mu ba no se afro a hoziana no yeto good ede na wo twen enye China duro no enye meme duro no hepa plus pavi plasmos wo de wo pese wo ko animu a wo kubensu ana watadwe ana wo kwadu bi fato to akiri aseman good about me su atadwe na niema akekensi ani good and me personal line no mountain no crack ebia wo se doc me de me papa sebe nwodwe yare stroke ana me ankasa kra no aya na nsan bi abegu me baabi ana me kra de doc me menses na emaye infections ena etete me doc me kra de nsuo bi ena ya na egugu me last time student bi na o share testimony so doc na me yusu saa niema bi ena me de mask pampan no na nkana no den ba me sha sese me nom hepa plus pavi plasmos de me won se manfa eduro no anko ho enso eduro a eba besan yare wa bra enko baabi kura yare no wo hepa plus pavi plasmos sure o se say onyusu chemical bi anko holy of holies ho enso ehwa ye kama chese ye dwura ye ho a yetumi ekokronkron bia ho hepa plus nupa ne de nana ubetumi afre me na wonso akwaji bia nom 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 nana obi wa manone otie me diabetes ihunahuna no obi akomayare ato ahye ne so dufu oje no ho ba bia anyi bibia wosoro ama ne mema sem sabi oyo ba so kra te se onye happy ne BP bibia wosoro obi wa manone odware ane ho keka no obi menses mpese ba awo ho asem aye den ama obi nso adanse bibia ba te say ebu adwene ntiase so o wa manone a Italy, Canada, Spain, Germany ye de adwene beba good job ya ne so be free 0542 807 907 0542 807 907 kai say utie program we are Asem Beba Dabi programming o Tech FM bovra bebi eton aduro bia o de odu ho no ma o se me pe hepa plus miensa ni nyina bi anom because ne bo anya den na menka on record say what bowra shop bi mu nipa nso de o ti o text 20 series no omo de sabi omo ti omo ba bi e na omo ke kansa misro Ghana ne ya na bi eni yi o eye mena wo ne ye Ghana ni yi enti ema obi mfa aduro ni mu so aduro no kra demand wo so nti 20 series omo atum yantum okọ baabi na obi sene na nansa de open odeji a sabe sika no wo fa na de ma o fa komo akonta ko shop foforo kotobi because ye hia pomodeni akekere man no enu nti na aduro no ya san page na ho odi mu na ene onum bia menim so wie program be ka ho ase what ase and
utim ni nyina na obi abenya ne de plus na to so de very good because so ko ehu hia enti ene de yesheda bae piao se obi abenya na pomuden mapa enti uti oteka kojo de no good fire wadro nya se bia yare na akekere wo oh nom because uyo nipa uyo bibini uyo ganani ubehia unua ubeya dwuma obehome ubedidi eneme bia eti wapomuden so nti ena onom to obebi for say obeda onom hepa plus pavi ena plasmos enya so yare nti na emom na pomuden nti onom na emoa emeye nyina entena so ahoden mu me number ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone 4 0542 807 907 0542 807 907 nana said ye buy ene team guest ni nyina no panel no obi abenya bi na se anka ekwan wo ho a watiefo se de meba obi bie mu eda ha no ba ku mienu bi betumi abowre mu a ye nche won bi na anka se kwan da ho de a omunso magi bi enkonom na enye kama ma menche atiefo be ye enum bibi okay enti o ma ho ye ha na wanyame ensa ni nyina bi yes na enawiei asu we so the capsule so enti wa anya ne ntemu a unya bi enti obe fresh 050 22 4944 ena 050 22 5578 ofrefo a wudi kai wudi de say na aka se free he na Krobea ma hai yaja anyam Ablante information center Dagoma line hey Dagoma line information center oho te say na ai Dagoma line information center oh kuse watumi abanso we die when ejina ha yo wudi de say na aka se free he nie ya fra say o say kwadwa dansi dompa ase hepa plus pavi plasmos no wo wanum bi da dienti na ma dane waduru a wonom ka kire me na mentie na chi ka fe mu ye mi ya papa di bi etutume na me te ho adanse nka de mo kan radio so ya e bi me bro adi bi me na parents me no ye no abo mi bebre ma ka se no mo ye mi ya nti mo se de mentin ka di no se do na ye do pa na wo de kwadu ato akiri da no na ye dipen ayi pen ana so ahodi wo no pa eye ahodi wo nkra keke na waka no matiase macha me yansa ni nyina bi bra na beje why ofrefo a wugina haudi de say na aka se free he ana Krobea ya santoa we de me maami bi afia santoa aka se free he Pacho me ka se fra Achiremade afia hepa plus pavi plasmos no wanum bi da Pacho na manu bi da e ko say uhu ne say na kama pa e o ho na me ho nyem yi be me nom ne me ense na wa me papa say die o ho aye oye kama ho me Pacho na very good afia santoa awiai macha o me ense ni nyina bi enti bra na beje wate ofrefo a wotoso me yansa odin de say na aka se free he na Krobea ya frame say na kwaku ka se free atonso agogo o say na kwaku adwuma ba na ayo say fashion design na me se me pamade ama we ka wo ya skapume ka ya skapume measurement no say me na me pamade ama so ma tell say fan bada are o de atobo me wi a ya frame number na ankasa ne yankasa wate
Metro. Ato ɔsɛ na nakɔ akutredi no ɛno ne hia mo a mo pamadeɛ sei deɛ ɛyɛ mo ntena aseɛ ne dɔɔso mo brɛ hepa plus pavi plasmos no deɛ na ayɛ ama wo na nyamnim ko ni men try bi da but ayana misisi me ya me tena so ana me pamadeɛ sa ayana misisi me ya e pese me try ba ko nam di one mo mu sei no ɛna me ne mo tontia na mo afama danseɛ na mo ama ba bɛka bra bɛgye me yɛnsa ne nyinaa bi wate bra na bɛgye me ba to da bɛ ene ya akora betumi aba bɛgye ene ya number channel pe be born 9 am na me won no problem you meet me live here I salute you America o meja me ba na ma say susu wa eno no two things in one pia o me da say ofefo a wo gina how did it say na ka say free oh wa nyina so ene fa we nu ema me o gina so ya fra say na ka say free hini o ọba pàkyerẹ wa tẹẹka yìí já ẹdúró yìí wànú bí da hepa plus pavi plasmos no. ọba no kọ secondary school ọhún. Dear, me chow me and sending you a B. Yes, how that now I'm mad near the ache, or the Brana Beji way, once I'm away, so Messa the ache, into Brana Beji. Very good. Offer for our own chatwo, I mean for chatwo. Your frost and I can free. Let me see Mohammed. Oh, tell any. Now, hepa plus pavi plasmos no one be paying. And one amelum. Oh. And one am the Kuba Catwo. Who the Kubedi Catwo? I told you to am the Kodu. Oh, one man in cry on my corner. Bra, for Taki Hana Benjamin and sending in every way. Yo, Mate, I'm watching Anopa. Mate, Beje. Okay, out of 4, one fine chairman calls on the beer ring, a hair ring, me am a phone. Asem Beba Dabi like a monfa a inca home. So for Michael, or crew room, monfa nenka home, I'm a why. Mr. So for Michael, or crew room. Dear Mecca Seka Faka home or deca home. I'm the commander in chief here. Yes. And what I say is what go. The American echo. Tro. So some in America. About over by Jeffrey me ho. And the officer and so when you suit. Tepen in a suit. Faneka home mame. So for Michael or crew room. Officer or no so hey the line dear ye. Oh. Ade ba kwa afi we mani agye ho pa na ene say Roman hair ba koka ho fa Roman hair ba koka ho yenua no muslimi fo na afi omo anom hepa plus no papa say ahomache no ano odi sase o breaking fasting na hepa plus pavi plasmos no ano odi atwato e man well being ni gina yi wo ye muslimi ni na on try bia e na odi try hwe o breaking fasting na hepa plus pavi ne plasmos no so wa ware kra dia o pese odi kwadu na wo kube nso ubetumi ahomache no so ye ne saa o yo ba na pese yi so atadwe a sabi obi nsi wasu bo ho kwan fato to akire eboa ma ye well being no ejina yi bo number na wo mo line a ba cha se mu obi amfra mi bio ye bo doctor na nkasa number mo friends ho fresh a o se obegina dru dabi o fra de won si ase de o se ho ase bisa na bisa enti o fra mi a oba no benom ne sei wan kasa hina obenya biato eye 20 cities miensa obenya no miensa ni nyina kaisi ya numbom eye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 0542 I'm running 807
807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 sɛ ɔwɔ Ghana ha numbers ni nyinaa no utumi afre ɛyɛ helper plus pavi and plasmos Monica sa doctor Midasana. Good. Out of Dr. Ebenezer Ajamai, the founder of Ebenezer Herbal Production and Consult, producers of Hepa Plus, Pavi Plasmos. And we are no kre mesemo se enui eye eye hwenipa ye kwa ye bei yade ne namon fremem yade bata yen na emumade ba ko esese ye hwe ho yie pa ene se ye bebo ye nia ye mpo no ye mo ho ban na bofuo bi a mewuramu ankotukusie no etuo sa wo bo wa pomuden ho ban a eboa wo ankasa onipadua ye nyina brane ye mpe Hepa Plus ye mpe Pavi ye mpe Plasmos na ye nonom na beboa ye twa me na tie wi me ba sisi ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 360 capsules. Ya ma nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Usisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wotisi ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufo ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bebia ne afrɛ 0244 886437 and 020 168 1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan nkyemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehuban.
mami ma hye me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa me kam kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema yemre won pemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya hu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim ewo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ni nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hya ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yasaba. Aha, 102.9. Aha, Eye, OTEC.
Asem Beba Dabi dwumadie no na mo asogu so a ena wia mu tie ena wia yi mo hweye ena wia Nyankopon hyira wo Jerenas Heba Nyankopon hyira mo se oba bepie Kumasi Krodua yi mu a ono mo brema UGC ono mo ben DVL no ye wo brema UGC hono na mesrew ensuo toto se ya yade a edenam doso entontom emma wo homene so enti se wutie me na se bia wewewew ama malaria fever achew na woje wo ho a enye a onua kona kope Jerenas Heba mixture na nonom se wononom a eboa ayi achidi yade no afiri hono na eboa onipadua no ama aso agina brane Jerenas Heba mixture ye Jerenas Vico cap mixture Jerenas Vico mixture eno nso se wo ye obi asisi yade pa abagini padua na boso na woje wo ho a enye a pesedro we bi ena wo ye bema na sebe wo mensem nso wo fom e wo mpamu a se wunyanya Jerenas Vico mixture na wono nomo a adwuma na si wate ase oba Colina Heba Jiga Heba Fredimens Misty Heba Dani Heba eni apidanka ubenya bi se wo pebia tu a distributors eye Amayep Heba shop wa wabo abu station onom number eni 0538 484411 oba yenso a Jerenas for your number eye 0241 814677 first number we only Jerenas for bekasa dia wonti ase no onum bechiri mu so dia mawo and now we are Sweet P Executive Hotel enso ye home away from home eye bia se wunya na se okoda dwodwo ho a onua utumi se fie pa no akono ye 30 luxurious rooms ewa ha eye modern security keyless door locks what you say wa ho bambo ho hia yen wa wo ba beda ha ene 30 rooms a ye wono onua ye 43 inches flat screen TV boyi ebom ye air conditioning room ya water heater ensu bombi ye minibar ye modern jacuzzi stand shower enso wo ho se obeda ha ye provide free wifi e ma de ye de opeso de ye e na power supply so de 24/7 de bia power gina so anopa obeda ha ye serve free delicious English breakfast ya ho bambon so de ye number 1 ubenya ba bia pake ye wo mrante e bo haban ye san wo cameras a ye de abobo enti ahade ahobambo no eye kama edura no pa na pese otretre wapom ye wo gemo nso wa ha ubetumi akotretre wumpom free restaurant wa ha ubetumi adidi te se de wudidi fie ene san ye open to the public enti wa ufri abonti ubetumi do dofo bi abefa lunch e wo Sweet P Executive Hotel so wo ye conference bi na be hia conference ho a ye fully equipped with modern facilities yafu wani kire Sweet P Executive Hotel na yemwa yewo Kenten Krono Amangwase few meters away from KUST your number 0244 358478 0244 358478 we are Fet Homeopathic Clinic ewa henema kokoben unuaba unuabema utieme yade nye Fet seni etie no gidie se wunya gidie na wo babewura ha yade no beko yakra mfidie free India e de abagana ha onua seni bodwuma no enya asem ketwa se wo yade na hinta oba ye check your nerves ending ye hunu ba bia yade ne wo ne ma ho aduru se be ya yade ne mabio ye nam physiotherapy akuponcha ne massage kwa so sa yawo ni pedua ne namu nompem ntirimu atwetwe ni nyina beko ama ho atɔ mo stroke yade de matofom sebe muntirimu twetwe mo ayemre wo mpam asikyire yade ha mo arthritis sasabro enipadua mu yawo enemu yade ana wanya ani ho hawo sɛ ye ulcer ana typhoid nso a bra henema kokoben Fet Homeopathic Clinic Ebeju Mass Company no ewo 18 junction ne so ye number 0244 58 3859 and 0275 969414 Mekan for Sister Spices enzo the amount very natural oyo ba oye aduane ama adofo dia use Sister Spices e ma nensa no
bema also wo bon kwan pa still there will be edi ajejo dofo nani a use sister spices mema no nsa no de enti American for ma oni sister spices very natural 100% natural 1 2 ono mo de sister spices ba ye no track record sisters food for omo na de sister mackerel ba ye omo na san de sister spices yi asaba 3 aduane no ye de kama what you say enti ye good flavor fish flavor chicken flavor stew and a beef there choose the ope na fa yi waduane baby a ye tonton spices no so kwa ya abodini o sister spices eno na ye kama unzu nya bi ntunton ya obedum pampa so pz roman hill swamidwom ne bantimadwom a ubenya bi ato enso etu akoton o konkran cmb ni okashia ubenya bi ye number 0243 53 5025 and 0279 140940. Let me put this on record. And kobo ya ye this say Alhaji Ngruza freye eni abon komo. Mo am frey ne bo na mani nyina ma ya de ba Alhaji obi amfa o ma ha why did you who here yeah this man me pacho oh yeah very one finest manner me penasempa he's one guy ono no obonadwen onfa ho ne se ne ote obekana dwen akere that is Alhaji Ngruza. I love that man. Alhaji obi amfa o ma ha why onana anom no e na omo kirechira asemu na odi besim why obi amfa o ma ha wa mo frɛ yɛn so ka mi nim sɛ de mo nso mo ka no very good yeah ya Bolivia enterprise for nso nyankopɔn isua mo aduanom sɛ obekumasi sofo line alignment ahana ya Bolivia enterprise enso edi ne dwuma na mesrɛ mo ɔmo de aduane a yatwetwe ahoɔdenuo ɛna de ayɛ ɛna ayɛ sɛ aduane wi ahoɔdenuo ɛwɔ nuanim ɛna yatwetwe ɛna yɛ de ayɛ ɛno ɛna yɛ de ayɛ sɛ aduane ya sɛ woyɛ bi a ɛbɛboa ama ɛneɔma akɔso kama ɛde ama wo yɛwɔ vitamins ne minerals 23 ɛna ɛwɔ sɛ aduane mu yɛwɔ amino acids 19 yɛwɔ omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyinaa hyɛ aduane mu ma tontwom sɛ wonya future life smart food aduane bi na sɛ wodi a onua ɛboa wo enti wonne yade ha wo no bra yɛnkyɛ wɔ kumasi sofo line alignment yɛne multi home ni dia nimhwɛ na bɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn nneɛma wɔ aduane yɛ aduru na kodi na nya wo nkwa wate yɛ number ni ɛgye frɛ yɛn 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and a traditional Dr. Dawood and the Dr. Dawood yeah papa no or say a droye or say dria and my yarsa enti ene emfa ho ne wo hawa wo namubra na papa ne mfa dua ni hini sani atie ni nyina wo de besa ayade onfa moa ho akwa emfra ni nua no enye wo ho adwuma for instance bema wo bema da from bem ye ye ne hwie nye yi wo de aboa ponche ne bema ene nuoma bi beka ho aye adurama wo de be pagya wo bema na gina so ema sebe awo ho aye moden mu pebia munya papa no de naduro beka ho obeye hwehwemu ahunu adekode akofa sa problem na ba na ode aduro ne ka ho aminu aba ebepa ho yeah onso obewo afa ho afa bibia Dr. Dawood yeah so we obi asikyire yade tete wo emoja broso na eha wo stroke yade bubu agu fam enemu yade bi no akote ne ko eya wo gidi onim ko eno ne Dr. Dawood so oba ne nkyɛn a papa ne bɛko ama wo mo a ulcer eha mo monya prostate issues sa ye enlarged anase cancer abam ye de rubber akotum kura no a bra papa ne ba mu aduru beyi what you say fibroid o tete mi nua ba be ma otumi ni oba danso hunsu ontumi nyem no koko yade bi na tete wo ana hututuo ni sisi yade eje so krapa e na me kanfo ama wo e dane en kane na metro fm ni wo mu eje so krapa no sa danu amu e na Dawood Herbal Hospital idni juba papa the number e 0244 88 6437 and na 0201 681 717 when you anya sadam bay evanya kwaduro onua
frewate ni ya no wonkasa dia wonti ase bia no yenkyire mu nkyerɛw ɛna wi adwuma yɛfo a mowo Volta Drill Limited ɛna wi yi nyankopɔn enhyira mo ahodo da aban ɛna mowo na manya duru da aban yi de amintwam free da aban krom na menkɔ da aban new site na me dɔfo baako Odomonic Agosia, a very good afternoon to you. Nyankopɔn nhyira pa Odomonic ɛwɔ da aban new site on faye ni agrokra na hondo da aban ɛna Volta Drill Limited nso main office no ɛwɔ he ukɔ sunyan ukɔ tachiman ukɔ dɔma nyina yɛ won krabata wɔ hɔ na Volta Drill for sɛnea yɛ din kyerɛ drill no yɛ de ɛbɛ nsuo tu a omia ɛmfɛnsa yɛ ho usa yɛ ho a wo kɔ abolo we for ne hɔ Volta Drill Limited yɛ tu nsuo se yɛ yɛ amene wo ka sɛ tu nsuo wɔ fie sɛ wo wɔ nsuo wɔ fie a de wo hia ne light unya presse so ebetwe akogu tank mu no ayusu wade one nkofo bia ni asem ye ya announcement bia emfa ho bosome nsome ye nkase ye becheke uberi bia eno ano light ya beto ma Volta Drill Limited for emedi wakagide mu yes enkonkwa nchefo ne ho ubenya asem hwe open supapa nom ewo fia ye ni etumi dwem kwa asase na ya ze twin supade bawo eba ni blowing eba pump installation servicing ewo pump ho a ni nyina Volta Drill ye frɛ ye ni tunsu papa ne mfa bawo ye number ye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 we nsuo ibi adwuma na wo pe rig machine a ya wo ni Volta Drill Limited for nkasa na yema obi arafo asem wi mi hu no se ya asem twintwan nemom ntiase ene sese nipa bi enya asa se wunya sa ntiase na problem wi enya problem bio good awade a chame akra ama osimane miensa urem asem ni mu matia maame mfa ba enyense misa mese urem mepese mi hu ade ba akwa ho ne yemenyina so pa akwada no oyare ye mfiese ni bosomi se ni aye how many years ni almost 30 something years 30 years from Nemofrase from Nakoda Brim yeah okay okay yeah akra ho asemu a ye kan akwa akoye te se samampo mu dua de wote suru ni suru ene de wogina ase ensu suru wonim se abusua yi a eye krache no enuanom yi a wo mo ye nche hei wo mo no suru se wo mu je mu mama me ya se de oton ba akono saa na obeton mienu na aka no ama no akwa akodi baabi ana mpo akwa manso te se ne a ba akono akwa manso no enti wo mo no suru se wo mbejai e de ama maami ana maami no so hunu se won so nimfie no kwa animu sania wo wura yi sebe na adwi mu kan ye ka se mfie aduasa ne akiri se wo besan aba be ye enipa na adwi mu da ho na ajapade no wo hunu de ne de ano de wo de be ye no eno so ya asem foforo eni se si asan ko basa na maami ko firi mu se si ye ya e de na beto ne ba no ana se ne ba no busuani bia ni chance e wo fie ho maami na so mba ne ye mienu ba ko we eye wo mu mienu obi awoda obi anwo endi sabre se maami no so ni wa na se koye anuafo ne de a se maami wo nana bi ana ne baketo bi kura wo wa ontimi mrefi ofi se enya ne papa no ana asem na kogina ena ama maami no yem hihye ne se da bi se ne meto wa me be ya ajapade ne de ne se be na adwi mu na wo enti na ajapade ne ba ko den ebe wa ko di o papa ma no ho ena ama asem na yetwema mentwe a abeduru sabri na menim se si an se maami ni ho na se owura an so eni ho a ne de no ba be ye hwan de a se ne anuafo ne ka se ye jama de a no na je se ba be ye wo no mo de a abusua na aka bia we no na busuani bia ni chance se owura mu manka sabiem eduru ho a ye be mo so enti we kura ye ahihye ya e wo se ye wi a ye no omu nyina atenase
na ye hwe se si ye no we na adwen mu ka no maami ni hɔ a wowura ne ne ane ye no ebetimi akwa kodi ho awo because maami ka se wowura oni hɔ a wowura no si ni ondi wɔtɔn so de a na sɛbi mpraduasa akoye adwen bi se ya se wonwe nkyirima no ho bio se wɔtɔn ni mienu se ne ɔtɔn ba ko na kɔfa amanso ba ye ne de a na ɛno nso no na ɛntɔ asomu saa empo wɔse bi a mede ma han se de ba ko ne ye no na me de bi atɔ aduane adi na me de bi ama me ba na atɔ aduane adi kura no a ɔhaw bi anim eni se ma me ka se wɔno nso wɔkɔtɔn de a me nso me ne ya adwen a enye yie efie japade ye ntɔn ne saa so ye ntɔn ɛwɔ se wɔ hɔ na be ye nkyirima de a na ama edin no ayɛ dɛn aka hɔ saa nso na krachi enuanom nso ka se sɛ yɛ ɔmo nanadia enti krachi no a ɔno nso nya abie no ɔno nso busuani bia ni chance wɔ mu nso a ɛno nso me no ɔmo nya adwen sɛ woni wɔ mpo a ɛwɔ sɛ ɔmo nso ka se yɛ wɔ faadea anaasɛ yɛ papa dea enti yɛn nso so no yɛnya bi a ɛyɛ de sɛ di aka yɛ sɛ maame ni hɔ de sɛ de ɔmo ate agye sɛ maame di bi bedidi a ɔmo ni haw na sɛ maame ni hɔ a na sɛ ne ba no so sɛbe na adwen mu na hɔ a ɛbɛyɛ dɛ yi ɛhɔ ɛna wɔ se yɛ tena se na yɛ sisa nkonwa no ɛma asomdwe yɛ dɛ yi ɛba akora me nsa ɛbrɛ no ma adwen kyerɛ ne me ma aba mu enie me da se wɔ hɔ agya kwa me sɛ madi nkia ka kyerɛ on sɛ asɛm a me ka yɛ no asɛ na me wɔ ma bedwafo yi kura adwen mu kyerɛ sɛ asɛm no bi wɔ hɔ no mo a yɛntwetwe no abasa ne asrɛ asɛm no bi wɔ hɔ a wohwɛ asɛm no busu na wohunu baabi a wode to kyerɛ sɛ maami ne kunumanie nti ɛyɛ ne ma ɔno nso na ɛyere panyini ɛna ɔno mo nso maame ɛna ɛyere ketewa enti tɛkyerɛma ɛne se enya ntɔkɔ a emogya kora tumi ba yɛpi bi gu no yɛmene bi enti saa nte aseɛ no ɛne nkonnwasie aha kakra naa ɛno na ɛbɛyɛ adwuma ɛyɛ kɔ ame nana medase wɔyɛ asuro wɔyɛ asɛmpa na yɛka no saa no sure na nana deɛ bɛka no sɛ ɛka maame kora de gasɛ wɔanya asɛm mema nie mo so mo maame nie monhwɛ situation kora a yɛ maame wɔ mu na sɛ bibi mpa ba a yɛntena ase na yɛnka na asomdwe mmra ɛnna obɛtumi afrɛ ne ma sɛ memei monhwɛ mo maame sɛ deɛ mesiteɛ na monhwɛ mo nnua no mpo situation a wɔwɔ mu nti sei ɛdan no sei na mpɛ sɛ meyɛ na wɔka sɛ ɔtɔn no koraa ma no afiri ne nsɛm deɛ nana mene maame yɛ adwene nyɛ yi ɛfiri sɛ woba yi koraa sɛ bi yɛpɛna yaresere nti wobɛtumi aka kyerɛ me ma no sɛ mema mesrɛ mo mɔma memfa wei ɛnsa me ho yareɛ ɛne me nnua no nyinaa mpo sɛ menni hɔ mpo a momfa daa no ma me nnua no fa nsa no yareɛ megyiri sɛ nka asomdwie bɛba ɛna mma no so tumi ka sɛ yɛmpene ɛma ma han so a ɛhɔ so deɛ me ne ɔmɔ nya adwene nyamodia you have no right over dying. Yes. Enti enya mo wa home te wo ho die ho maame wo di bia ma waton ba kasagu why na aton ba ko wa ebe me waton ba ko me pa cho eno ye hwan die bia die cheye ye de ma wo no aha waton enu mi kunu wa wo no ne die de ma wo waton kunde obi anka bibia anane manso eruka ya o ya we say meba tuni die no tuni die no yasa ne ser daki guda ne wannan ta serin nan wannan yasi ya yi shi daki biyu kafin jiko da na ser na samu kudi na ba na karbi wancan dama daki na biyu ne shi yasa na wase ba ku pe no no wato waton enti waton ba mienu na ba wenu de miton edan ba ko de wono waton ye no ya ye no edan mienu wahu enti mfa so wom ena misi sade wenu de waton ye no asem na ba e court eye case no ma min jiska wo we ba ko na mi fa ma na woto enti dia wo ton ye no o de kwa akotua akoje dia ma mi ton ye na na me ba cho men kasa enye no kore na te say enye no kore eno dan na ba ko na me ton ye no
dana baako na metɔn ye no metɔn ye medi sika ne ma wo ma me no ofre wo no de ma wo no de kɔhwɛ akola ne yare kɔɔto no de nti kɔɔto ne sɛ me kuna busuafo se ma mfa bu ama wo mo ni sa metam akola ne ma wo mo ne ye ba no ade nti na sa akola ne yare a ode ne kɔ ho wode ama we eti we wa fanya nsa kwan bia na kanokuro ye kan eden sɛ de wo mu so wo mu dia me ma han sesi amani hu ade a me ba be Krobea me pa o chow so wo se wote ho no obuhwe wonua ba so te ho obuhwe me pa chow Krobea saba me ka kiro wo ni se omunyi ensa me wo fie me fansie sebe mpa mi twaboa kanya asemasi me fie wo ho ma ni obi na mafa na watimu kwa mani hu ade me ma aka mienu ba ko abrochire enti me wodan wo ho piensia toilet and bath bibia na me papa fie na me to am pese e ho na ma ya wo me why you wadwen say we wo gi a wo beton ai why you wadwen say okay now nuru omunyi adwene mfiri so waton bi eno no meba eno no mure fi say eye mo nananom din na da sa fie ne so ene ma wo ton ende na refi ana enye se wonti ade ameka no mente me me omienu Matias ye ma mi so wo miensa o one ne ma ne wo miensa ton ye no ti ade am ye se ede ma no ton ye se me no wo kasa no ma no wo ye friend se wo kwa babu station wo kwa sore no wo sisi ka wo kura wo be se me no wo kasa no me jima de dia wo ton ye me pese me usa dia wo ton ye no o se je wa de me jin ma de se se me no kasa okay enti ma me hwa de bi se maami we sebe mesre meka oni ho a unua no nadwe mu ha no dan no mode be ye dai menua no dia anya ye dia unua ni ho a dan no mode be hwan dia ye me ba maami ka simple ni se ye muslim for wuti ade ameka metie ye muslim for wono wanya muslim we christian mu christian ni en yake fadi ya santi sazu me frɛ nyame ne ina zuwa no we mame ne o dia manin kansi on for so kansi azabe ma no akire ma kyerɛ me o ye christian wo ye muslim nti ye ko bibia sha nyankopɔn so ka me se me muslim ni a me papa na me mami wo ye christian wo japade a me ndi ni japade onka ho nka ho wonu so wo ye muslim ni a won jimmy japade so wutade amika ye kone muslim wo ya ka chelu direct na wo ye muslim onu so ni christian so nkyere ne sa enti ene what do we do then you see meba mo obi an kasa bio na problem ni nyina wo enti sa sem wei eyenkunuasie hwe ye wo mra e wo Ghana ha emra no supersede bibia amamre religious hwan ni nyina etwam emra ene wuli enti die na ene emra ne ka eja kwa me asem wei wo oba de chia me chief ene just small committee sa question wei aha no munyina namontoma emai mienu na muntie di omo beka na mon kan kyerɛ me ansa na masɔre medase mon so abre wa mu na monye na wa ma me mienu very good awiai awodadie mu nkyia enkoma wo happy birthday to you Kusiwa Mensa Caroline na we umame Vida ya owo manso mosia so eno osikusiwa enne wanya afeko e de aka wo mfie ho osire nyankopon ni nhira nyankopon na ho bambo ene nyankopon ni yekuduru honhom say nkan little one happy birthday to you. Okay, awodadie mu ntia nkoma o ye frau Lydia Aboaje Lydia Aboaje obapa
United States of America emu na awo ene wanya afeko edi aka onfie ho na Francis Kra ene kra busuakuo ni nyina se ene ye wawo dai osire nyankopon ni nhira ene na ho bambo se nkan. Happy birthday to you Oba Palidia. God bless you. Ene dai ensam wo ho enkomo wo ho yebeka na yehunu de ye de beto nso ama yiyi. But mamen kai se Eje Peter of Eje Peter Herbal Center papa de so obadwuma pa mo awo issues papa no obeboa mo se wo ye obi a awo ho aye ode a papa de say fa wo yefunu no bra na wonyemu adwuma ma wo obewo afa ho afa obi bia ati ase good. Eje Peter say awo ho aye ode a oba ode ahahan na ye odo ni hwehwemu ode tu funu ma ne so se obewo a obeka kire se jaw yefunu ya na meyemu adwuma se wo ye bema na se bibibi na abeya akwansidie nti ema wuntumi nwo a obeyi di abedane si akwan na si nchen no wa mwatumi afa ya tutuo no ati ase etutuo de asem menkasa Eje Peter Herbal Center papa ni wadru muntie award de o de kwa papa ne nchen a obeboa o se chese nyankopon wa mo wa mawi asese ongo so you be a pressure how stroke how diabetes wunti mu twetwe wakoti nemu yade unim se nemu yade no se ya abapa nti bo hwe mu ye se wakoti nemu yade bi na wokon ne nkwa wokon so na ntumi ase antu a esunsun so aso otumi si wa wo kwaye o be ma tumi twe o be ma no ko hyem ketekete bra na Eje Peter ntu ase de kudi ko mfama wo wate owo Lake Road Feyase Pentecost Junction udi isi wo Feyase Pentecost Junction ho na pragiafo ni jinjina o ka kire o mo se o mo fa nko papa na wo ya waduro no wate o mdo be kwa Eje Peter ho ne number e 0543 369993 0543 36 9993 Eje Peter Herbal Soap no ibida so Tech FM ha se wo ye oba nioma beto so kama obodi no be ye famfan a wo Eje Peter Soap ni bi edi dware ye bebo abema fa bi dware nsansan ni nyina be free wa fi ama won so ho ato wate na we time Herbal mixture eno so ye edura time Herbal fo na de aba time Herbal mixture ye titiduro eduro wei se wunya bi na se wononom malaria fever na chill ama onipadua na ye hyehyehye asija dade senya ya tuasi afri jaso buchi aso asi wo foforo no wonum nyina to ama oye ohunhwenye wona ma no ani so twa o si wi asi twa me run about entwai egina ho eye time Herbal mixture eni adura so nya na se wonom a ebeboa wo ama wonum ato untumi ni di fufuo nie aponchenam ne gusuoi oho enso ntumi ni koto sa aduro we bi ebeti wonum ebe clear sa ade no nyina afri ho ama wa beye malaria free obenante oba bi adwen ho wo ye oba ye be ma atie me wo kwa private area ho a ensansa asisi so dodo be ma wade ne ho adane ensansa bibia di ubone hwe ho yie kona koto time HH Herbal mixture ene ne capsules time HH Herbal mixture ene ne capsules nanonom ebe ma ho ada so kama tizete ba moto we do say wo ya fansa faso na hu say bompe sisi so a mansa huri gane ho hu ya wo kote de wo mpe na emomunya time HH Herbal mixture ene ne capsules no mo a ebe da so tizete ba moto we do ba bi eto no bi akwa abenya bi well-being nso be gina kama freya was 0244 417 669 0244 417 669 Eradi Fie Herbal Center Dr. Abankwa owo Kumase Kronombosie Red Park Eradi Fie Herbal Center papa no waben owo duro sunku bi odomankoma de adom no a ode yetiri mu adwuma se wanya problem wo tim inse trina so wo mahuni wo mani wo anu wo problem bi abamu bia no o say
sɛ wonya akwanhyia wo nsa te ɛtɔ de bi a wotumi survive na wotite de a wokɔ woti ate wawu enti bra no wonya wotiri no problem na aba mu no mu adwuma mfama wo wate sɛ wakɔte na mu yadeɛ bi wokɔ enkɔ sɛbe ɛfɔm yadeɛ haw mogyabrosoɔ ɛsikyiri yadeɛ ulcer baabi ɛdaw biara wayɛ mmerɛ wɔ mpamu nsabuo mu nyɛ wontiri mu twetwew awurade fie heba center bewura ha bɛfo adanse ɛkɔ papa de number yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 mawura afɛɛfɛ akɔ aba bɛn biribi no ɔho te sɛ oh wayɛ adeɛ menkae sɛ obi aba ha ama mabusa no ɔho te sɛ yam wɔ no nso abusa me meka ahoho ɛba no woyɛ number 1 a wadi kan abusa me nso me ho yɛ nyankopɔn ya dom ne yɛfrɛ wo sɛ mawura Patro me din de Teresa Brown. Osan de me ma me din Teresa Brown ka ho. Me patro. Ade wo ye Brown. Me patro de me papa. O ye fantini. Nti wo de Brown. Patro. Hey Brown, Teresa Brown. Na ufri hen. Patro mi fra piedo. Ho na afri. Me patro. Na ate hen. Me ti kutwi patro. Kutwi. Patro. Wo ye adwuma bɛ. Patro na me ton tamelo. Bazi se na enkoye nti ama me siniema. O siniema. Patro. Wow. O siniema na wajiska. Patro. Okay. Wow say. Patro me wa mami ensa. Yensa. Patro. Na ba wo bi aka ho. Patro de bi. Ade. Patro de ma fam ni nti. Aya ama me suanyansa. O suanyansa. Patro. O de hwa na aba ha? Patro e friend Isaac Mensa. Nkra ne papa. Isaac Mensa. Ono nso te he? Patro dompasi aplabon. Atonso dompasi aplabon. E ho no te. O ye adwuma bɛn? Patro tompaboa. E de empaboa. Empaboa ye he bi shoe. Ghana made. Slippers. Ono an na ye ton ana okoje koton. Ono an na ye ton. Ono an na ye ton. Mojai. Patro ayente. Mojai. Da patro. Ejai. Dr. Emmanuel Mensa ene panyini a oda Omi Herbal ano. Adofo Omi Herbal eya asoye ya. Oni papa ibom mpu a in fact me friend no eye doctor. Ene wiei Omi Herbal doctor wa be isomi mu. Yenia yenua panyini Dr. Emmanuel Mensa of Omi Herbal. Ene wiei papa no abeka mensa doc akwa abibru mfa cha fine Krobea nyankopon nhyira wo no ahwefo ene otifo nyina amen baby bia wo a wutie yen anase wo hwe yen Omi Herbal nyankopon nam me so esa nyarewa a enya asem keto asa nyarewa no eye sunsun mu anase honam mu ne nyina Awurade fa me so sa yade bi wo ho a obu kire se adukuru obia ma sai nipa no oje ne ho a enye enti wo ba maso ye ho no ye ma waduro no ne de mpaibo taa wachi se de be ya wo hawo no ebetima firi so akokora ema bi mo good enti se bia wutie me na se wo ani mu haw ma me hya se mfrani ne sense ni padua wo kanea no ani wani se wani firi wonsa pe na se asemosi enti ani no so se be fra ye won senchani bi wo ho a ubedi kan hu ewo ani ni so enne je se ani ni bedum ana ani ni e ba befra obi wo ho hu ade se bo ani ni befra obi wo ho na ani so no eye ni fita te se de ya na esoro aye no obi kura so wo ho aso obi fira kire ba obehunu se obi na e ba ni pa ne sha atade kokwa na se tuntum na enso se nipa no amen na onhunu se eye kofi ana se eye fia eye ani no na efra na ebo wonkaye obi wo ho na ani no ba ko hunu ba ko nso ehunu se otenatena ho a de ehunu no die ehunu no ebeba beka die ehunu no amani nyina afra ebia wutie me ko hospital doctor kan tell say entini no a efiri wa adwene mu eba wani so no entini mu atete anase entini ho akeka na doctor no san ka kire wo say esan se entini mu atete ndi enye ye biu enne
me tena kan kyerɛ wo sɛ abibiduro abibifo ye nana doctor ne sintini mu atete a ye nananom ɛwɔ ahabanura ye friend 20 ni a sintini mu bi atete a oba na se de 20 ni ye duro no mawa entini no ɛbɛsan atoa ɛno nti ntena se ɛma doctor kan kyerɛ wo sɛ entini no atie no eni aduru enti wani ni hu ade bi fa me number no frɛ ne bra na wani a etutu ekeka ewowo no Awurade mfa me so emoa me number no ɛyɛ 0550 57 00 75 0550 57 00 75 obi wo ho a ya na se de ententan esensan nani so no obi kura enso so wo ho a se obi firi ekire ba obehunu so obi na eba no wo sha atade kokwa na se tuntum se nipa na men na onhu nanimu ye ni nyina no eye enini na edumu na efra na eba won kai ndi fa number no fre ne bra na Awurade mfa ye nso emo eno akie no se wutie men na se kompo ehya minimu a kompo ehya minimu a sa kompo na omitwa obi adanse no obo take ni afra was hona metene me dey adanse no ko baby foforo no say hey mommy po take ni free what you say ahanso no hotel ahanso ne ni banete no bai and it is a company be so minimum na say doctor can tell us obey your operation na say surgery wo de bra na memfa duro ni nkan na wo de na wotwe mienu peme no mienu nyina ye nhwa ade enu akire no say fibroid da ye mana say be ma hernia eda say bi mesemeka wa ya ase a fa me number no frɛ ne bra na memfa duro nka na wotwe mienu wo de bra na me no mienu nyina ye nhwa ade enu akire no wo ye wo ba ye de awo asere wache wo peba o peba wo sumo obi ba na yebu anitie wa akura no wonama na wabamobu sika ofie nso akura ani ho me say eni gisam na say oba na sa me de aduro ne mawa the first day na obetua sika no untua sika biem wow ti say wanyinsan awie so wanyinsan awie a na de bosume me yansa aba abetua usika nkaye powerful umpewe na opede ebe me say eba no enkase banyini ache enkase minfie wo soro wo de fa number no frɛ ne bra na wo de yemfa aduro ne maw na me no mienu nyina yenhwa ade enu akire no e be stroke e de what form team obi o ho stroke no se be mesra meka this wo jan nine ewo yebo ne diaper ansa na wetimeja ne nine obi o ho ase be mesra meka na no achia obi o ho anensa achia wo bi da hotima wontimi nya hwe obi kura mpo o ho stroke no ho why say so went me mama ho nintin just say me mama nkran de aduro no koma no na sa ne ho tom no a ansa ne nipa namba maso ye ho oba we de oba ka chia me say doctor de na stroke wa che no wo ma won kura no ko hwe no an ho to na ansa na wo be na dance no fa kire me ho meta atwa dance ye pa good eno akire na need ya me ken oba ka chia me say doctor me no se me medro no a obi a wonta ni di minta ntwa advert ana wa yin minta ntwa ka kira me se eni de na wo no wo se wa mo obi adu ama no ato no wo ba hu se nipa na me de na kire wo no yi obi a wo wodini enipa nimo no essence wo no so ye aduma wo media ye asu bi okay what I say minim de America enu nti wo ha obi a ha won ye tena fidie no se ya nya na nyale wani na yetimi bobo so enu nti se ye wani se ye stroke say awo obi wo hokura no so kura na wanya nkwanhia ama ne kotodwema na nemu baabi abu doctor ama ne duro de na so still wanante a woda so hwan agum fa me number no frɛ ne bra na Awurade mfam so mo number no eye 0550 0550 57 00 75 0550 57 00 75 eno akire me pa wo chew se wutie me na se wo ye bema na se wo prostate no wo how e wo prostate no mo doctor kan chon se wo prostate no aye enlargement anase wo prostate no cancer abamu anase wo kura no wankasa wo Johnson tentem ni saa o how na ka ho na fa me number no frɛ ne bra ne ma wo duro na Awurade mfa me so emoa wo me pa cho o me he ba se wutie me na se wo amanone a
aduro no ye de bi be send wo ho oh okay ye aduro no bi be send wo ene obi nso so wo ho a oni Asante region ha sei wo we cape ebi wo ho obu ho kra wo se hwini ade eno no aduro no me ohia bia me de aduro no ebebre wo ho eno no se wo nsa ka aduro ni wi a ansa no asendi misika abreme ha wo a we chichira me sendi aduro na bre wo no medical de aduro na bre wo nsa ka aduro ni wi a ansa na de misika abreme na enso amanonefo ne de mesra wo be sendi usika no aba ansa aha mo de ja wo mo ho enti amanonefo ne de wo be kan asendi usika no aba enti omi heba center ye number no e 0550 57 00 00 75 75 0550 0550 57 00 00 75 me pa cho omi heba ye kumase ye wo ebu akwa sepase no besi wo sepase gawo akra anso ye wo awudome runabout me pa cho akra no ye buki ansa ne aba se wo ba na se ye muki wa me pa cho ye be mu otu ka akọ nti misra hye ne nso ene obi tu ni ka ba na ne bu ofu indi se wo enkran ne se wo ba frɛ ne yɛmu ki udin anya saa na wo ba pɛ yɛtaa mamanfo ba wa abra wo ma wo mu yɛ asɔden no yɛbu ki ansa wo ba wo card no 100 cedi pɛ fo ayalesa de kakraka nyame nka mo ho pa nyankopon hyira doctor amen ene ensempa onso wabeka na ode akyerɛ yɛn adofo omi herbal Dr. Emmanuel Mensa ena enawiei yɛne no abonkomo yi wate de ye de aka eye wanamontio one papa no behia na de hawo no ode adura kawo ene abapa mall eye the biggest online shop in Ghana enawiei se wutie me na wo pe baabi a ubetumi edidwa na wadi no yiya tutu anamo na bra abapa mall ahai ade papa bia ehia nipa da se ni bia yeton bi na ye nioma no ne bo onso de da form pa nioma ye use wo dem electronics any appliances ahodo phones ahodo ye use fridge akakraka ni munketoa brand bia bi laptops ahodo fan TV air condition chese bibia wo hia bia yeton bi nioma ye use wo kitchen de yenta de di nua na aye ye wo washing machine abapa portable washing machine na eye 399 Ghana cedis umpe wi na apede ade no o oda na wutuaka baabi a wo bia do ye de wa de bebrewo abapa mo se woni phone na de be download the app no a ye number ni eje frɛ ka de wo pɛ ye mo no bo nkyere otuaka de yemfa mrewo eye 059 338 6133 and 059 339 1848 ya water for 3 miles Sakasaka Park wo obaha obehu yen afei 3P garlic mixture piwak natural health for na aye se dru we di aba na obi ho beda asore no na ne nipadua mu nyina ye ne mmere onua nioma nkoye kope 3P garlic mixture na no mwate wapode waposo ye wo ya emoja ntumi nie trantwie yenti ya na so nipadua no ba bi wo so ni nyina anye good sign unya 3P garlic mixture na no mo ebeboa o blood pressure wosoro o cholesterol ye wosoro we immune system a function ye wapone waposo a ehonho no ni nyina no 3P garlic mixture na emoa o ba misty heba colina keba dan heba ni ba bi eto no bi anaka so 3P garlic mixture abenya bi ya number ye 0248928824 and 0201000021 ababa wa Teresa Brown ewa ha bema no onenet na edimfie sen mudi sen mo ba panyini wo sen Bachelor 11 years 2 minutes na